103.1 FM, ɛna YouTube so so no ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Yɛ stream live wɔ hɔnom. Wadwenkyerɛ, nsusuyɛ, o suggestions, o contributions nom wode ba a, anɔpa yi yɛbɛsom na yɛatoato adwene, adwene ni baakofoɔ tirim na yɛakeka asi ani de afa Ghana ho adwene. Anɔpa yi mabadwafoɔ so so bɛba bɛka me ho na yɛatena ase di nkɔmmɔ de afa ɔman no ho. Sɛ bia ɛyɛ WhatsApp message anaasɛ text message ɛna wopɛ sɛ wode ba a, wobɛtumi de afa 0243 220044 so, 0243 220044 so, na afei yɛakenkan de ama wo. Ɛnɛ ɛyɛ special ɛyi paa ɛde ɛma yɛn. Ne nkaagya ɛyi wɔtena ase a wɔtena Kumase a, nka yɛyɛ yi na ɛma tí ɔho yɛ fili ɛnɛ no na gya wɔkɔ wɔkɔ wɔne Kumase, nti asɛ birthday no ayɛ biribi. Ɛnɔpɛ yi maame show wei deɛ, ɛna nɔpɛ yi yɛ dedicate di ama mi ama kɔntɛ ɔman hene yɛ wɔde buakye. Ɛn ɛnɛ ɛna ɛnɛ yɛ 50, is it 52 years ne nnɛ pɛpɛɛpɛ? 52 years ana 53? Akɔntɛ yɛ 52 ana 53? Gyama wɔka ho so baabi a metie ne baabi a ɔno nso so hɔ no mente. Wode wo nsa bɔ ahwehwɛ ne mu TV no mu koraa mente. Ɛnɛ yɛ 52 years anaa aha pɛpɛpɛ a me papa ɛyɛ Gabriel Adu Boakye so ho. Menka sɛ me nana mmom Gabriel Adu Boakye ɛne Enu Asɔ so ho hyia. Enu Asɔ na ɔyɛ Enu Asɔ lie, ɛna Enu Asɔ pene soɔ so ho, ɛna keka nneɛma si ani emu seesei a ɔyɛ Enu Asɔ nyinaa so ho, ɛna ɔmode ɔmanhene Yaw Adu Boakye, Alvin Yaw Adu Boakye, ɛdom yɛn na ɔmode ne dom Ghana ne ɛde ne dom abusua no. Sese watena abusua so so ho aba abɛyɛ ɔman no nyinaa dea. Ɛno nti ɛne yɛde ɔmanhene ato no so no so ho. Ɔno no ɔyɛ ɔmanhene of Sompa Traditional Area. Abusua, sɛ wobisa sɛ ne hene no a wɔdie no, ɔdi ne he a, ɔyɛ ɔmanhene of Sompa Traditional Area. Ɛnɛ ɛyɛ World Ɔmanhene Yaw Adu Boakye Day. Ɛnɛ ɛyɛ ne birthday. Nti abusua, mpakyɛw, sɛ wowɔ ɔmanhene number a, sɛ ɔnni so so a, mekeka kyerɛ wo, frɛ no sisi a na wesi no happy birthday. Wate? 02 wafa phone na woba pɛ sɛnea meka ne no deɛ a, kɛnɛ nkana so bɛbu so. Nti ɛnɛ ɛyɛ World Ɔmanhene Day, nti ɛna anɔpɛ yi the whole day show ne nyinaa ɛyɛ for ɛyɛ ɔmanhene Yaw Adu Boakye. Miama Konta ɔmanhene Yaw Adu Boakye, ɛyɛ ne dea, ɛyɛ ne birthday. From all of us ɛyɛ wɔ fie ase yi, sɛ ɛyɛ news, sɛ ɛyɛ sports, sɛ ɛyɛ social department, sɛ ɛyɛ technical, ɛsɛ fa he, yɛn nyinaa yɛwɛhyɛ ɔmanhene Yaw Adu Boakye a happy, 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 happy birthday from obi bia, from obi bia asompa. Yɛwɛhyɛ ɔmanhene a happy, happy, happy birthday. Onyankopɔn ɔnhyira no, ɔnhyira no a nhyira no so ho, ɔma nwosra ne nnɔso na dom no ɛnyɛ kɛse so. Ɔhu sɛ ne ɔno no si spell ɔno no man hene no is different from obi adeɛ. Deɛ aka nyinaa ɛyɛ fake, wei ne original no. Man hene bia yɛ fake, wei ɛne original. Ɔhu sɛ ne ɔsi spell ɔman hene no, ɔno no deɛ no yɛ nn so ho. Obiara deɛ yɛ n n baako pɛ, ɔno deɛ no yɛ double n ha. Nti Brian, happy birthday. Na mmom wokɔ Nkran yi ɛnɛ so so na mekɔ yɛ nsi yie yi ɔne tua, nti ɛka deɛ bi da w'akyi. Ti wei deɛ wɔn sɛ seesei no ɛyi Dr Mahmood Bawumia ada ama interoperability ni yɛ adwuma so ho, nti woyɛ yi a na kyɛ sɛ mede akɔbɔ nsa ama wo. Nti ɛnɛ no deɛ, Brian, wɔda wo so. Meyɛ nsi yie ɛnɛ. Me wife ɛna na ɛda fam ɛnɛ ne yɛyɛ yie no. Brian, wahu aha, nti wokɔ yi deɛ so ho, mɛhwɛ akyire na mayɛ biribiaa kama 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 ɛde ama wo. Nti ɛka deɛ wodi bi jollof a boys yi bɛba bɛdi nyinaa konta, wɔn de wo birthday ni hyɛ mu ti na kyerɛ sɛ wohu ma momu no so a, na mede agyina w'akyi atoto biribia. Memu w'akyi nyɛ basaa, memu w'akyi nsɛe, yɛ biribia kama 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 kama. Ɛde ama wo. Nti happy birthday to Ɔmanhene Yaw Adu Boakye. Ɛnɛ Nyankopɔn ɛde afe baako aka ne mfie ho. Menhyira wo nto nkwa nnam kwatenten, ahoɔden wom. Papa wei, yɛka sɛ yɛka nneɛma bi a ɛsisi wɔ akyire a, kyɛ sɛ ɛkɔ a agye sɛ bi a wankɔ brayɛ ne deɛ mu nyɛ o. Kɔ yɛ wura hɔ a, wura no office hɔ nom a, brayɛ ne deɛ, weekend yi deɛ ohu ɛtɔ da na agya wɔatwi w'anim kakra ne nso ɛdɛ yi a obɛyi kakra ama wo na ɔde akɔ akɔdi weekend no. Brayɛ, Onyame hyira wo, kɔ so akurakura yɛn nsa ne daadaa yɛn. Yɛaso ɔden yɛn nkɔla bɔne, but Onyankopɔn nim deɛ nti a ɔde yɛ maa wo, ɛnti kurakura yɛn saa. Nyame hyira wo, happy birthday. Nkɔmfɔmɔ abusuafoɔ, yɛni nkɔmɔ ɛnɛ anɔpɛ yi, yɛni nkɔmɔ ɛnɛ anɔpɛ yi. Na maame nka ne sɛ from ɛnura bɛ nyinaa deɛ yɛteteɛ ne sɛ organised labour, abusuafoɔ, ɛkɔ strike. Organised labour ɛkɔ strike a ɛhyɛ aseɛ, Nyankopɔn yɛ adom a, Monday. Ɛna organised labour de krataa ba abɔnten sɛ ɔmo adi ɔmo nkuku na ɔmo nkaka egu fam. Na deɛ nti a ɔmo kɔ strike no ne sɛ ɔmo efi sɛ kwan a ɛyɛ Social Security and National Insurance Trust, ɛyɛ SSNIT mpanimfoɔ afa soɔ ɛtontɔn ɔmo hotels bɛn nan bi ɛde ama yɛwura Bryan Acheampong no, ɔmo efi sɛ ntwa yie. Ɛyɛ Ghana adwumayɛfoɔ yɛn tente hɔ kakrakrakra no ɛna ɔmo anya bie ɛde akɔ akɔyɛ investment ɛwɔ saa hotels no mu. Nti sɛ kɔba sɛ ɔmo nso ɔmo tɔn ɛde ama Honourable Bryan Acheampong, ɛyɛ ne Rock City Hotels no a, ɔmo efi sɛ ntwa yie. And moreover, ɔmo efi sɛ bi a Honourable Bryan Acheampong ɛde tumi a ɔwɔ no wɔ abɛn mu seesei, woyi sɛ ɔyɛ Kowa Betifi MP ɛto nkyɛn a, ɔsa so ɛyɛ Agric Minister. Ɔmo fi sɛ ɔwɔ executive no mu na cabinet ministers ɔka ho no, ebi obetumi ayi so saa tumi no na ɔde influence ɛyɛ adeɛ no a ɛnam so ama organised labour wɔn ani tua sɛ Honourable Samuel Okudzeto Ablakwa de kɔfa asɛm yi baeɛ. Na Okokukuru de baeɛ no toa so yɛ demonstration ɛwɔ Accra ɛde etia the sale of saa four hotels yi to Honourable Bryan Acheampong. Kyɛ sɛ wɔn atwe a ɛna ɛnra organised labour so so no na nka Okudzeto Ablakwa saa so keka ne ho asa so abɛyɛ another demonstration in the coming days. Ɛna organised labour yɛ press conference ɛnra, ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛde kyɛ sɛ biribiara egu fam a wɔn nkɔ adwuma, Nyankopɔn yɛ adom a, Monday. Na Azuka, yɛmfa statement a unions no nyinaa ɛde aba abɔnten no, yɛmfa statement a unions no ɛde aba abɔnten no. Good, abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ teacher unions, wei ɛyɛ teacher unions. Nti yɛka sɛ teacher unions a, abusuafoɔ, ɛyɛ Ghana National Association of Teachers a yɛka no GNAT, ɔmo ka ho, National Association of Graduate Teachers, ɔmo ka ho, Coalition of Concerned Teachers ɛka ho, ɛna there's one particular group bi ɔmo frɛ no sɛ All Teachers bibi bibi bibi, ɔmo nso so ɔmo ɛka ho. Ɔmo nyinaa na aka bom ɛkyɛ sɛ on Monday ɛde kɔsi, wɔyɛ an indefinite strike o, ɛna ɔmo kɔ no from Monday ɛde ɛkɔ no, wɔn mo ɛkyerɛ sɛ wɔn nkɔ adwuma kɔsi sɛ SSNIT ɛbɛsesa n'adwene sɛ ɔntɔn saa hotels no ɛmfa ɛma Honourable Bryan Acheampong, ɔnkɔtɔn saa hotels no ɛmfa ma Bryan Acheampong, na mpo ɔbɛyɛ n'adwene sɛ hotels no koraa ɔnya ntɔn, ɔnya ntɔn bio ma hotels no ɛbɛtena hɔ nom ayɛ adwuma. Nti abusuafo, wei ɛyɛ teacher unions ne nyinaa ɛna wɔde krataa aba abɔnten ɛserve notice to their members sɛ on Monday schools nyinaa yɛn tutum ɛna obiara ɛnsi ɛyɛ school hɔnom. Nti ɛno nso so ɛno no na mɛde development aba akyiri ɛbɛbrɛ mu. Azuka, yɛnkɔ the next one. So nyɛ teacherfoɔ nko ɛna wɔn ɛkɔ strike Monday. Wei nso so ɛyɛ Ghana Medical Association, wei nso so ɛyɛ Ghana Medical Association, na kyerɛ sɛ Ghana doctors nyinaa wɔn eku kɛseɛ no, wɔn nso so ɛna wɔn ɛde statement aba yi. Na wɔn deɛ, wɔn kyerɛ sɛ from ɛyɛ 15th, ɛyɛ Monday no, ɛde kɔsi ɛyɛ 17th July, abusuafoɔ, wɔn asɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ wɔn ɛbɛ withdraw ɛyɛ OPD, ɛyɛ outpatient department, wɔn services nyinaa. Sɛ wura hospital a, so ohun wobɛkɔ na ebi a wagye wayi wo krataa na wagye wo card ne adeade na wakɔhu doctor no, ɛhɛn, wɔn sɛ saa adeɛ no nyinaa from Monday ɛde kɔsi 17th July, ɛyɛ Wednesday, wɔn nyɛ saa adeɛ no ebio. Na from Thursday ɛde kɔsi the following Monday no, emergency services nyinaa wɔn ɛnfi, wɔn nye, wɔn nfi kuro, wɔn nsi hɔ koraa na wɔn aba abɛhwɛ. Wɔsɛ bi a yɛsɛ obi akɔnya accident, obi yare putupuru, yɛarahye ne de ne kɔ hospital, ɔsɛ doctor sɛ bɛhwɛ no, wɔn si de nyinaa wɔn nyɛ. Ɛna from the following week ɛkɔ no, ɛyɛ 22nd July ɛkɔ no, na wɔn withdraw wɔn services nyinaa. Adwuma bi a ɛnna ɛwɔ a wɔda hospital hɔnom a yɛagye wato hɔnom deda koraa no, wɔn nhwɛw sɛ wɔbɛda hɔ awu a, na wada hɔnom awu. Ne nyinaa ɛyɛ SSNIT hotels no a wɔn ɛtontɔn ɛde ama Honourable Bryan Acheampong ɛne ne Rock City Hotels no ɛso so ɛno no. Azuka, yɛnkɔ the next one so, yɛnkɔ the next one so. Nti wei nso so ɛyɛ Public Utility Workers Union of TUC Ghana, Public Utility Workers Union of TUC Ghana, wɔn nso so wɔn ɛdeɛ nie, signed by ɛyɛ ɔpanin Michael Adumata Nyantakyi a ɔyɛ general secretary to the group. Ɔno ɛna ɛde ne nsa ahyɛ aseɛ, ɛna ɔma copy to the national chairman, national divisional chairman, national divisional ɛyɛ chairman GSU, ECG. Kyɛ sɛ wɔn nso so yɛ ECG adwumayɛfoɔ no, wɔn a wɔn yɛ adwuma mi yɛnya ɔho ahoɔden energy so ɔho yɛnya light ɛwɔ yɛ fie no, wɔn nso so wɔn statement nie. Nti na kyerɛ sɛ strike wei deɛ, abusuafoɔ, wɔn ahwɛ dumsɔ dumsɔ koraa ebɛtuma de aba sɛdeɛ Public Utilities Workers Union of TUC wɔn nso so wɔn ɛka nie sɛ sɛ SSNIT mpanimfoɔ ansesɛ wɔn adwene na wɔn anya adeɛ no a wɔn nso wɔn pɛ sɛ ne wɔn tɔn no, wɔn anya yɛ a, ɛne wɔn ɛne wɔn ɛde. Nti wei ɛyɛ notice of nationwide strike against the proposed sale of 60% of SSNIT shares in the four hotels. Wɔn nso so wɔn ɛdeɛ ɛno no. Afei yɛn to so, Azuka, fa me kɔ the next one so. Wei nso so ɛyɛ Judicial Service Staff Association of Ghana, JUSAG. Dabi, Judicial, okay, ma menkan good ɛnie, Judicial Service Staff Association of Ghana, ɔmo nso so ɔmo ɛdeɛ. Yɛka sɛ Judicial Service Staff a, ɔmo no ɛyɛ adwumayɛfoɔ a ɔmo ɛyɛ adwuma ɛwɔ Ghana yɛ court. Adwumayɛfoɔ a ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ Ghana yɛ court nyinaa, ɔmo ho asɛm ɛne yɛ kɛn. Nti na kyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a, Monday kɔ no, court koraa na nyɛ adwuma. Nti wɔ asɛm ɛwɔ court a, abusuafoɔ, na wahyɛ ne nso sɛ kòsi sɛ ebi a wobɛte something new anaasɛ ebi a something different, sɛ ebi a organized labour sɛ wɔn asesa wɔn adwene, wɔn strike na wɔn anya nkɔ no, ebi a wobɛkɔ court a, na wokɔ court akɔ akɔgye date foforɔ a wasɛm no yɛde ɛbɛfrɛ no Monday. Sɛ judicial service staff yi so, wɔn ni hɔnom a, judges no ntumi nyɛ adwuma so ho. Nti wei nso so ɛyɛ Judicial Service Staff Association of Ghana. Na abusuafoɔ, nti Judicial Service staff foɔ de wɔn statement ɛbaayɛ. Organized labour deɛ, yɛbɛka ne sɛ obiara, registered Ghana Registered Nurses and Midwives Association ɛso so ɛde statement ɛbaeɛ, teacherfoɔ de wɔn de aba, doctors de wɔn de aba, ECG ne wɔn a wɔyɛ adwuma VRA nom ne saa nkurɔfoɔ no, wɔn nso so wɔn de wɔn deɛ aba. Ɛna wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ Ghana court so so de wɔn de aba. Gyama asɛ wɔn a wɔn mfɛ bi maa yɛ apolisifoɔ ne asogyafoɔ ne prison service ne ɛyi Ghana Immigration Service ne Ghana National Fire Service nom ɛne security agencies no, wɔn nko a ɛna asɛ wɔn mfa a ɛyɛ krataa biara ɛmaayɛ on this particular issue. Nti wɔn nko a na, but the rest, wɔn nyinaa, wɔn a wɔaka nyinaa de kyɛ sɛ Ghana adwumayɛfoɔ mate koraa sɛ GPRTU foɔ so so ɛde statement aba sɛ from Monday, kaa ntu, kaa nkɔ, kaa ma. From Monday, wɔn nso so no, wɔn ntu kaa efisɛ wɔn join ne TUC na wɔn ne wɔn nyinaa akɔ saa strike wei a yɛka ho asɛm no. Na abusuafo, twema mi ntwi wei no, twema mi ntwi wei no a aba abɛtɔ hɔnom no. Ɛna ɛnra anwummerɛ Rock City Hotel ɛde statement abazuka. Yɛkɔfa Rock City Hotel ɔmo statement a ɔmo ɛde aba no mo. Nti abusuafo, wei ɛyɛ Rock City Hotel, Honourable Bryan Acheampong ɔne ɛyɛ ne team no. Abusuafo, krataa yi a wɔde bɛɛ yɛ yi ɛyɛ dated 12 July 2024. The Director General, ɔmo address to the Director General, Social Security and National Insurance Trust a yɛfrɛ no sɛ SSNIT, ɛyɛ Pension House, Accra. Wɔn sɛ, "Attention Mr Kofi Osafo Mafo, dear Director General, notice of withdrawal of bid, notice of withdrawal of bid." Na wei yɛ Rock City Hotel ɔmo nkrataa ɔmo de aba a ɔmo de ɛkyerɛ sɛ ɛnam kikiri kikiri, mente aseɛ, mempene, ɛna adɛn ne yɛtɔn aba agyapadeɛ ɛne adwumayɛfoɔ hotel ɛde ama baakofoɔ, Bryan Acheampong ɛne ne Rock City Hotels no. Rock City foɔ ɛde krataa aba abɔnten sɛ pam no, twaa no o, fa sekan bere o, fa abaa bere o, yɛmmɔ no o, yɛnku no. Wɔn ɛse ɛnya ntɔ a ɛnya ntua, na wɔn sɛ wɔn nya ntɔ adeɛ no koraa bio, wɔn nya ntɔ adeɛ no koraa bio. Krataa a wɔn de kɔma SSNIT mpanimfoɔ sɛ nka wɔn no wɔn yɛ negotiations na nka wɔn atɔn 60% shares of ɛyɛ saa hotels bɛɛ nnan no ɛde ama wɔn no. Abusuafo, wei ɛyɛ Rock City Hotel wɔn statement a wɔn de aba abɔnten, ɛkyerɛ sɛ adeɛ no kuro mu nya ntɔ bio, wɔn nya ntɔ bio, wɔn nkɔ ho koraa. Ne nyinaa ɛyɛ political nneɛma nneɛma ne political nneɛma a amanfoɔ ɛde kɔhwɛ ɛyɛ saa deal no a ɛkɔ soɔ no. Nti Honourable Bryan Acheampong ɛna ɔne ne Rock City Hotel na ɛde krataa wei aba abɔnten ɛno. Nti signed, ɔsɛ thank you, signed by Rock City Hotel, ɛna wɔn numbers egu aseɛ ɛno no. Na abusuafoɔ, Rock City Hotel ɛde krataa baa yie na asɛ deɛ na amanfoɔ ɛretwɛn a ɛne sɛ yɛbɛte sɛ ebi a ɛyɛ adwumayɛfoɔ a withdraw wɔn krataa krataa no a wɔn de baayɛ de ɛkɔ strike no, but still asɛ krataa no egu so a ɛyɛ adwuma. Still krataa no from asat ɛno anadwo bɛɛ 10, 10:30, 11 a na me monitor wɔn issues no, na wɔn nyɛ ready sɛ wɔn de statement bɛba abɔnten aba abɛka sɛ wɔn ɛna de krataa ba sɛ Monday wɔn kɔ strike na ebi wɔn ɛretwe de asan. Na ɛno anadwo around bɛyɛ 11:30 hɔ nom ɛkɔ, ɛna SSNIT mpanimfoɔ nso so issue statement. Nti Azuka, fame ɛkɔ SSNIT wɔn statement na wɔn ɛde aba no so. Maame, yɛnkɔ the next statement no so na yɛmfa ɛno. Nti good, wei ayɛ SSNITfoɔ media release a wɔn ɛde aba ɛno anadwo 12 July ɛna wɔn ɛde baayɛ, na wɔn kyerɛ sɛ discontinuation of sale of 60% stake in hotels. Wei ɛyɛ ɛkrataa a SSNIT mpanimfoɔ de aba abɔnten, ɛkyerɛ sɛ wɔn anya ntɔn hotel no koraa, hotels nnan no. Na nka wɔn nsusua mu deɛ, na nka hotels no yɛ six, ɛna na wɔn pɛ obi ama no aba abɛtɔ. Na Honourable Bryan Acheampong krataa a wɔde ɛkɔɔyɛ no, emu four ɛna wɔn fi sɛ na ɔqualify sɛ wɔn ɛdane 60% shares ɛde ɛma no na ɔne ne Rock City Hotel ɛma no gye, ɛna two soso no nkɔda nkyɛn. Nti SSNIT mpanimfoɔ ɛde krataa ba, discontinuation of sale of 60% stake in hotels. The board and management of Social Security and National Insurance Trust wish to inform the public that the process to divest a 60% of SSNIT stake in the hotels has been terminated. We wish to assure pensioners, contributors, and the public of our commitment to managing the affairs of the trust prudently for the sustainability of the pension scheme. Signed, Elizabeth Akua Ohene. Elizabeth Akua Ohene, ɔno ɛna ɛyɛ kasamafoɔ ɛhwɛ nkitahodie soɔ ɛde ɛma SSNIT. Ɛno no ɛna ɛɛ ɛɛ wakyerɛkyerɛ nsɛm ɛde akyerɛ no. Azuka, yɛnkɔ na ɔpanin ɛɛ video bi yanemi no Yawbaa so ɔho. Yɛnkɔ na yɛnkɔ tie Dr Anthony Yaw Baah a ɔno ɛna ɛda TUC ano. Dr Anthony Yaw Baah, ɔno ɛna ɛda TUC ano, ɛwɔ address media no ɛnra. Dr Anthony Yaw Baah, ɛhɛn, ɔ address media no ɛnra ɛma ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu, strike no sɛdeɛ ebesi akɔ ɛne adeadeɛ. Na afei me nwura Manhyia North na mema ɛyɛ Ralph Akɔaba, yɛni nkɔmmɔ na yɛnwurawura nsɛm. The developments on the proposal of 60% of SSNIT stake in four hotels. with very keen interest, especially after organized labor leaders met with the President of the Republic on this matter on the 25th of June 2024 at the Jubilee House. Yesterday, 11th of July 2024, the Honorable Minister for Employment and Labor Relations, who is also responsible for pensions, made a statement in Parliament that NPRA has approved the sale of 60% of SSNIT shares in the hotels. We recall that on the 28th of June 2024, the board of NPRA issued a directive to SSNIT to suspend the negotiations with Rock City Hotel Limited. We therefore find it extremely difficult to understand how and why NPRA would turn around to approve such a flawed deal 2 weeks after the directive. Organized labor would like to reiterate its well-known position that the proposed sale of SSNIT shares in the four hotels is not in the best interest of Ghanaian workers. We therefore demand that SSNIT terminates the process immediately. From Monday, 15th of July 2024, all workers in Ghana must not go to work. Nti wei ɛyɛ Dr Anthony Yaw Baah a ɔyɛ the general secretary of ɛyɛ Trade Union Congress Ghana adwumayɛfoɔ ekubaatan. Wɔno ɛna da no na abusuafoɔ yɛte ne nkɛn. Wei yɛ mmerɛ a ɛnora no address media no na ɔde ato yɛn anim. Ghana wei kura no kɔ sɛ nka yɛ soso yɛde ɛho gye mu bie so ho na yɛ soso yɛkɔ ɛyɛ strike na yɛakɔ akɔtena ɛyɛ fie. Nti yɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛbusa wɔn sɛ Bryan Acheampong a yɛtɔn hotel na ama no, wɔde krataa ba sɛ wɔnya ntɔ bio, ɛnya ntɔ, ɛnya ntua. Senetifoɔ nso so de krataa ba sɛ wɔn nso so adeɛ no wɔn anya ntɔ bio, nti strike a wɔn toa so no na ne nyinasoɔ paa no ɛne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya mpanimfoɔ no yɛne wɔn adi nkɔmmɔ. Afei yɛnkɔ Manhyia North, yɛnkɔ Manhyia South, Manhyia South rather, yɛnkɔ Manhyia South. Na Manhyia South ɛyɛ parliamentary primary sɛ ɛba so NPP last week, ɛna NDC ɛyɛ ɔmo parliamentary primaries ɛwɔ Manhyia South. Ayi last week Saturday sɛ nnɛ pɛpɛpɛ ɛna NDC ɛyɛ ɔmo parliamentary primaries ɛwɔ Manhyia ɛyɛ South constituency. Ɛkɔyi me nua baa Amuno, NDC akɔ akɔyi me nua baa Amuno sɛ Amuno nyina ɛma wo mu ɛwɔ ɛyɛ Manhyia South abatɔ mpɛsua so na ɔnyɛ akonnwa no mfa mfiri NPP ɛne Dr Matthew Poku Prempeh nsɛm. Sese Dr Matthew Poku Prempeh ne hyɛ bra sesa na po sese wɔyɛ running mate to ɛyɛ Dr ɛyɛ Mahmudu Bawumia, the Vice President of the Republic of Ghana and leader of NPP. Sese ɔne running mate ɛde ma no, nti ɔntumi nsa nkɔpere Manhyia South MP akonnwa no mfama NPP. Nti ɔsɛ NPP yɛ nhyehyɛeɛ na ɔmoto aba ɛyi nipa foforɔ ɛwɔ Manhyia South. Na ɔmo bia nominations no from Monday no close no Tuesday no, nipa four, nipa five na ɛkɔ pick yɛ ba, four ɛna ɛfile yɛ. Na four na ɛfile yɛ no, ɔmo ayɛ vetting on Wednesday, yɛ approve ɔmo nyinaa. Abusuafo, ɔmo pictures na egu TV so yi, nti ɔmo nie. Nipa four na delegates bɛto ɔmo nso aba. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛyɛ ɛkyena ɛwɔ ɛyɛ Manhyia South no. Ɔmo pictures na egu screen yi so yi. Akwasi Koka Gyambibi, aha, lawyer Nana J Baafoɔ Awua, James Owusu Boakye, ɛna Owusu Afiri Yie Prɛmpɛ, Owusu Afiri Yie Prɛmpɛ, Nana Owusu Afiri Yie Prɛmpɛ. Nti ɛno no Akwasi Koka Gyambibi, lawyer Nana J Baafoɔ Awua, James Owusu Boakye, ɛnana Owusu Afiri Yie Prɛmpɛ, ɔmo ɛna Nyankopɔn yɛ adoma nipa four yi ɛna delegates ɛbɛyi deɛ ɔdi napo adeɛ ɛwɔ Manhyia South abatɔ mpɛsua so. Afei Azuka, fa me kɔ notice of poll no, the next one no, notice of poll go. Nti sɛ woyɛ delegate a wobɛto aba kyena ɛwɔ Manhyia South, abusua, krataa no a yɛbɛte ama wo sɛ fa kɔto aba no, sei na ɛteɛ. Krataa no a yɛbɛte de ama wo sɛ kɔgyina adaka mu na fa wo kokromoti si soɔ no, abusuafoɔ, sei na ɛteɛ. Nti number one ɛyɛ Nana Owusu Afiri Yie Prɛmpɛ. Number one, Nana Owusu Afriyie Prempeh. Number two ɛyɛ lawyer Nana Agyei Baafoɔ Awua. Nana Agyei Baafoɔ Awua ɛyɛ number two. Number three ɛyɛ Akwasi Koka Gyambibi. Akwasi Koka Gyambibi. Ɛna nea ɔda aseɛ hɔ, number four, ɛyɛ James Owusu Boakye. James Owusu Boakye ɛso so ɛda number four ɛwɔ ɛyɛ ballot ɛyɛ paper no ɛso. Nti delegates a mobɛto aba, Nyankopɔn yɛ adom a, ɛyɛ Nyankopɔn yɛ adom ɛkyena no, ɛyi a yɛbɛte ɛde ama mu no aha sei na ebesi ayɛ, na afei wakɔ na wakɔ akɔ tintim. Nti Azuka, fa me kɔ ɔmo flyers a individual no ɔmo ayɛyɛ, ɔmo flyers a ɔmo ayɛ a ɔmo spread ɛtɔn no social media so, ɔmo tɔn ɛwɔ ɔmo various WhatsApp platform. Nti good, nti Nana Owusu Afriyie Prempeh ne flyer nie a ɛfly ɛwɔ social media ne so ɛne delegates no ɔmo platforms ahodoɔ so no. Ne flyer a ɛfly nie, Nana Owusu Afriyie Prempeh abusuafo, ne flyer a wayɛ nie. Ɔda number one, ɔno no da number one on the ballot paper, ɔda number one on the ballot paper. Yɛnkɔ the next one so, number two. Yɛnkɔ, okay, wei yɛ Koka. Koka da number three. Koka ɛda number three. Nana Akwasi Koka Gyambibi ɔda number three ɛwɔ ballot paper no so. Nyankopɔn yɛ adom, ɛkyena yɛntoa so na yɛnkɔ the next one so. Yɛnkɔ the next one so, Azuka, yɛnkɔ the next one so. Ɛna wei so so ɛyɛ James Owusu Boakye. James Owusu Boakye da number four. James Owusu Boakye ɛda number four ɛwɔ ballot paper no so. James Owusu Boakye ɛda number four ɛwɔ ballot paper no so. Na afei, Azuka, ma memfa last one no ɛntoa so. Ma memfa last one no ɛntoa so. Ma memfa last one no ɛntoa so. Ma memfa number two no. Ma me ɛmfa number two no. Okay, number two, nea ɔda number two ɛyɛ lawyer Nana Agyei Baafoɔ Awua. Nea ɔda number two ɛyɛ lawyer Nana Agyei Baafoɔ Awua. Azuka, mpakyɛ, ne fa ne flyer no ɛto so ɛma me. Fa ne flyer no ɛto so ma me. Na latest efiri Manhyia South ɛbobɔ ba nie. Deɛ yɛteɛ saa asɛm yi a meba bɛkɛ, mempɛ sɛ mɛbɔ aspirant mu bi din so ho. Ebia na mekɔ akɔbɔ ne din na ama ne ho akɔ akɔyɛ ahyi, ama ne ho akɔ akɔyɛ bufu ɛwɔ amanfoɔ ani so. Yɛnka hunu sɛ aba no a wɔn ɛto ne kyena no, wɔn awie a, delegates ne kɔ akɔyɛ obi, wɔn kɔ akɔyɛ obi de n'aba abɛkyerɛ adehye a ɛwɔ Manhyia South sɛ ɔmo nto no so aba. Nti sɛ yɛkɛka nsɛm no ara ne yɛbɔbɔ aspirant bi din ɛna wei akyɛ dodoɔ sei, wei akyɛ dodoɔ sei, ne sɛ ne ho kɔkɔ yɛ hi bebree a, ɛnhyɛ da ɛnyɛ fine so ho. Nti deɛ metetea ne sɛ aspirant no mu baako, yɛsɛ ɔmo wɔ six electoral areas ɛwɔ Manhyia South. Six electoral areas ne nyinaa, wama each of them 50,000 Ghana cedis. Wama each of the six electoral areas 50,000 Ghana cedis sɛ ɔmo nfa nto ɔmo fotuo mu, ɔmo nfa nto ɔmo account mu. So hu electoral area no, ɛwɔ sɛ ɔmo nya ɔmo wɔ ɔmo account a ɔmo de run. Good, lawyer Nana Agyei Baafo Awua ɛso so flyer wayɛ, ɔda number two. Ɛno nso so ɛnie, lawyer Nana Agyei Baafo Awua ne flyer wayɛ a ɛno nso so ɔmo de to delegates platform so, ɔmo de to social media no so. Abusuafoɔ, ɛnie. Yɛsɛ aspirant no mu baako ama 50,000 to ɛyɛ ɛɛ ɛɛ six electoral areas no, each of them 50,000, so ɔmo nfa nto ɔmo futum. Ɛna delegate biara so so no, ɔsɛ Nyankopɔn yɛ adum, ɛkyerɛ yɛ Kwasiada na nka kyene Kwasia bi ɔbɛkɔ asɔre na nso ɔmo gyene mmerɛ gyina daagyeɛ so ɔmɛto aba. Ofiri fie a, ebia so ohun ɔsɛ ɔwɔ yere, wɔ mma, ɛwɔ adɔfo, ɔbɛya chop money kakra wɔ fie. Nti wama obiara 500 Ghana cedis. Wama obiara 500 Ghana cedis sɛ wopie afiri fie a, so ohun sɛ bɛyɛ na Kwasiada deɛ, ɔsi yɛ taa tena fie ne yɛ ne family no, yɛbɛkɔ asɔre, yɛba a, ebi a yɛba bɛdidi. That time yɛnya time ɛde ɛma yɛ families. Nti ofi sɛ ɔgye delegate na adagyeɛ, ɔgye ɔmo mmerɛ, ɔgye ɔmo biribiara deɛ a agya wofiri da a wɔrekɔ he ma a wɔrekɔ he, monyi wei a mode atɔ mo, monyi wei so ho. Nti ɔma each delegate 500 Ghana cedis sɛ Nyankopɔn yɛ adom, akyerɛ ɔmo ba a, ɔmo mfa nyɛ Lorry fare na ɔmo nfa bi soso ɛnyɛ chop money ɛtu fie ɛnfa ɛmra na ɔmo ɛnfa mɛto aba. Maame ɛma Safo Raphael Patrick Akwaaba. Safo Raphael Patrick Akwaaba, abusuafoɔ, Nyankopɔn yɛ adom a, ɔmo regional executives no, ɔmo na ɛhwɛ ama aba n'aba so ɛwɔ Manhyia South. Safo Raphael Patrick ɛyɛ the Ashanti Regional Youth Organizer, the Ashanti Regional Youth Organizer of the ruling New Patriotic Party. Manhyia South ɛhɔ te sɛyi, Manhyia South ɛhɔ te sɛyi. Ralph Makyɛn. Nana Yaw. Obatakari yi ɛyɛ me fɛ paa, ɛyɛ me fɛ paa. Epi afiafi. Epi afiafi ɔho. Afi bia mehyɛ no baako. Oh, okay. Abatakari wei. Afi bia mehyɛ no baako. Na ɛnɛ ɛnɛ a wohyɛ yie na aseɛ kyerɛ sɛ. Ɛna botae bi na mede hyɛ. Nti na wohyɛ yie yi. Mewɔ batakari bebree, fugu bebree, na wei ne mu odu, na wei no ne colours no ɛyɛ sononko. Mehyɛ a na biribi ɛta akyire. Ɛdeɛ na ɛta akyire nɛ? Mɛkyerɛ no no mu. Kyerɛ mu ɛ. Hyɛ m'aseɛ sɛ meka politics na. Okay. Ɛdi kan, yɛ ama memfa nkyea me atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Na mena mo ase bio wɔ akwanya ne anɔpa a mode ama me. Meba mete sɛ woka sɛ ɛnɛ yɛyɛ ne nua panyini. Ɔmanhene. Ɔmanhene yɛ Ɔdo Boakye birthday. Birthday. Na ɛyɛ Ɔdo Boakye. 51 years. 52. 52 years. The guy doesn't look 52. Dabi, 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 dabi. The guy doesn't look. That's why I said that. Ɔmpɛ sɛ. Ɔbɛsɛ ɔbɛsɛ obi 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 o ɔbɛsɛ yɛ bɛyi ne mu. Oh yes, oh yes, it doesn't look 52 koraa. Ɔka sɛ 52 na say you don't mean it. Masa wa ni ya 42 bi aka kyerɛ. 52 good years. Báyà wọ́n sɛ Ralph ɛti wo fie so. 52 good years. 52 good years. Metia mu ɔka mu na me say the guy doesn't look 52. Yes. Wow. Yes. Honorable Collins Adomako Mensah, debi ɔkan so ɔman ni woyɛ sure sɛ 52 yi wadi ampa. Ɔyɛ nanɔpɛ sɛdeɛ na me nua Libya Burger ɛka no, ɛnɛ yɛ dedicate show yi nanɔpɛ nyinaa ma wo on your birthday, a very important day. You are a very good person. Woyɛ a very good person. Woyɛ nipa papa. No, we age we pa oda so ni yɛ mingle at our age. Yes. It tells you the kind of person you are. Woyɛ nipa papa, you are a good person. Woyɛ nipa papa, you are a good person. Sɛde osi de nipa ba ne ho, otu nipa fo. Ti radio osi, osi tenetene yɛn, ɔde ne experience. Some of us, we met Ɔmanhene from Efida dɛm. Ɛne kwan a ɔtwe yɛn nyinaa bɛn ne ho na ɔtu yɛn fo na ɔtenetene yɛn. Ɔde abɛdu mpɛmpɛnso a yɛn nyinaa yɛ duru yi. Ɛna nɔpɛ deɛ ɛbɛka nyinaa ne sɛ ɛbɛma na happy birthday. Ɔda kɛseɛ. Na ɔsɛ ɔkɔyɛ dɛ ɔnkran. Oh, ɔkɔhwɛ family no. Family wɔn. Ɔkɔhwɛ family no Accra. Nti oni nhyehyɛ bi ama yɛn ne Okumase. Ɛ ebi a ɛkyina obeduru a. Masa. Ɛkyina obeduru a. No adeɛ nyinaa na wodi fɛ no no wɔ akyiri o. Sɛ ɔno a wɔkɔ yi, ɔhu sɛ mekɔyɛ nsi yie nɛ na ɔkɔ yi. Mete sɛ Nti nti ɛka da So n'akyi. nti ne birthday mpɔ nso ma ne home. Ɔno a onim. Mete sɛ wo so wɔnyɛ momo no ɔfa Aye. interoperability no so na Aye. ɔfa adɛn. Ɔno a onim. Obi di ne birthday, obi di na awoda ɔma ne na ɛgya sɛ 52 years ago na ne papa yɛ lie. Yes. Yɛatorɔ na ɛde bɛrima nimonyamfoɔ ba awia. Ɛyɛ. Na sɛ yɛn A nyinaa product of lies. yɛn nyinaa yɛ product of lies o. Ɛma no anyɛ ɔmo lie a, ɔmo view. Ɔmo view. Ade sɛ ɔmo sɛ ɔmo tie no korɛ o. Ah, nti we are Happy product of lies. Happy Aye. birthday, ɔman ne. Nyankopɔn nhyira no ɔma nkwa ne ahoɔden bebree a wobɛtumi de atenetene yɛ na ade adwuma pa a woyɛ na ade bɛto aso. Ɛna nɔpɛ ma menkyea Little Diamond Day Care and Preschool. Little Diamond Day Care and Preschool ɛwɔ Tafo ne Pankorɔ no bɔ nsuom. Mɛkyi adwumawura. Mɛkyi adwumawura wɔ adwuma pa ne new and new environment a ɔde aba mmabunu. Yɛsɛ fa ɔba bɛgya 0 to 5 years. Little Diamond Day Care and Preschool, mɛkyi adwumawura Madam Sarah Mensa. Mɛkyia Mate. wɔ adwuma pa ɔyɛ. I think Manhyia South. Hi, Manhyia South elections. Sɛdeɛ yɛ party no nhyehyɛ yɛ si tie no. Dr. Matthew Poku Prempeh. Party no ɛne yɛn leader of our party, Dr. Mahmoud Bawumia, anya ne mu gyidie. Abɔ ne din sɛ ɔmɛka ne ho na ɔnyɛ ne running mate. Na ɔne ne nkɔ 2024 election. Elections aka 5 months na yɛkɔ da elections. Na ɛfiri sɛ Dr. Mahmoud Bawumia bɔɔ Dr. Matthew Poku Prempeh ma yɛbɛyɛ the unveiling no. Na ɛho bɛhia sɛ ne mu anim yaa no n'akonnwa a wɔte soɔ no, yɛntumi fa no nkɔ 2024 parliamentary primaries no bi. Nti ɛwɔ sɛ party no ɛyɛ nhyehyɛeɛ na yɛpɛ obi ma no gyina no. In 2008, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛwɔ winning as leader of our party na wobɛyɛ presidential candidate no, ɔtena n'akonnwa no so sɛ member of parliament till sɛ yɛkɔɔ 2008 elections. Oh, okay. Nti na kyerɛ sɛ monya bi pɛn, monya saa situation wei bi pɛn? Yes. Okay, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo was a member of parliament, Abuakwa Honorable South. Kingsley Agyeman, scholarship secretariat akonnwa no so. Yes. So Ɛhɔ in na 2008, yɛyi Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ the leader of our party, presidential candidate. Ɔtena akonnwa no so saa till sɛ December yɛkɔto yɛkɔ- aba 2008 Honorable December Atta Akyea ama ɛbɛ Atta Akyea bɛ take over, okay. Ɛnɛ nso, sɛdeɛ yɛabɔ Dr. Matthew Opoku Prempeh din as running mate no, ɔbɛyɛ member of parliament till December, I think yɛbɛto 17 na 17 bɛwie na ya. Nti ɛsɛ sɛ party ne pɛ obi a ɔba abɛhyɛ no anan mu. Akɔyɛ te sɛ woba so a me constituency, a member of parliament yɛne Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu. Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu a ɔnkɔɔ parliament bi. Biem. Yɛyi lawyer ni animonyamfoɔ a ɔno nso bɛsi n'anan mu. Nti efiri saa abere yi a ɛkɔpem December a yɛbɛto aba na ɔno abɔ Osei Kyei Mensah bɛfiri hɔ no, ɛɛ ɛɛ yɛyi obi a ogyina akyire a wahyɛ ne boot a ɔretwɛn akɔhyɛ n'anan mu. Saa na Manhyia South nhyehyɛeɛ mu no, yɛbɔ ɔno Dr. Matthew Opoku Prempeh din no, ɛwɔ sɛ yɛtu saa anamɔ no. Nti party no yɛ general secretary de krataa ba abɔntene ɛte Chairman Bute committee. Yɛwɔ committee a wɔn hwɛ saa primaries ne so a yɛwɔ membership a wɔn manage that election. I think they've gone through all the processes, ayɛ vetting, ɛde post notice of poll. Post na ba abɔntene. Mmeranteɛ nimonyamfoɔ nnan na ɛkɔ elections no. One thing that we know is election no bɛyɛ bɛyɛ fair, very peaceful elections. Ɛna ebi nya no, Nyankopɔn yɛ adom a, ɔkyena. Okay, Ralph, mame nkɔ ahoma no so mmra kakraa bi sisie. Lawyer, good morning. Good morning. Na wo ho yɛ? Nyame adom na yɛba kyɛw so. Awurade adom, me soso me ho yɛ pa. Abusuafoɔ, lawyer Kyiritwie na di ne sɛ ɔse yɛasesa wo hyɛ berɛ, wonyɛ Kwame, woyɛ Kwabena wo ho. Meyɛ Kwabena. Ba Kwame ne deɛ asa aka hɔ o. Ai, magye afa, magye atom. Fa mo fa fa fa. Abusuafoɔ, lawyer Kwame Kyiritwie ɛyɛ spokesperson ɛde ɛma Nana Owusu Afriyie Prempeh, na maame nkɔ ɔma no so na mene no ani nkɔmmɔ. Lawyer, mo campaign ɛte sɛ ɛkɔ yie? Ɔde edi kan no, mɛkyia wɔtiefoɔ nyinaa ne ɛde aseda so ama Awurade sɛ ama ade pa akye yɛ. Ebiom nso, meda wase sɛ wama me saa akonnwa yi. Nyame adom, campaign no deɛ, mɛtumi aka sɛ kakra nkakra yɛgu so. Wɔn mu sɛ Nyame adom, ɔkyena ne yɛto aba. But mewɔ gyidie sɛ Nana Owusu Prempeh campaign no a yɛdi anim a yɛrehwɛ sɛ biribiara bɛkɔ yie no, yɛduru anim yie paa, bɛtumi ama nkonimdie ɛde aba. Na bɛ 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 moto aba no wɔ he? Arrangement a party ayɛ ɛwɔ ɛkyina abatoɔ no a mobɛtuo no mu no, the camp of Nana Owusu Prempeh, mo ho arrangement a party no ayɛ ne sɛe? The arrangement the party na yɛ ne deɛ, it's in order. Ɛnnura koraa no, there were some calls from the exec at the executive level a na biribiara kyerɛ sɛ electoral commission ne security system bi, obiara yɛ ready a Nyame yɛ adom a, ɔkyena no biribiara bɛkɔ so sɛneɛ ɛsɛ fata. Okay, na lawyer yi, sɛ delegate bi etie anɔpɛ yi a, adɛn nti na ɔnto aba ɛma Nana Owusu Afriyie Prempeh? Adɛn nti a ɛna ɔnto aba? Yaw, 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 meda ase, meda ase. Yɛnom bi deɛ, megye di yie sɛ Manhyia South ne delegates no dodoɔ no ara yɛ mpanimfoɔ. Ɔmo ayɛ party adwuma akyɛ. Ɔmo na de ɔmo mogya ne ɔmo nyansa ne ɔmo ahoɔden ne ɔmo nimdeɛ ne ɔmo sika yɛ party na ansa na yɛn mmabunu yɛba abɛpie mu. Ebi anka ɔmo anyɛ anka ama amɛto NPP. Nti abere biara no, ayɛ a na mehwɛ sɛ obi a wabɔ ne ho mmɔden ayɛ adwuma akyɛ no, etwa sɛ biribi duru na ɛwɔ sɛ yɛhyɛ animuonyam a, yɛhyɛ no animuonyam. Na na Owusu Prempeh kame ayɛ sɛ nkurɔfoɔ bebree ɛnhyɛ dɛ nim, especially in education background. Ɛno wɔ ɛyɛ one. Na na Owusu Prempeh yɛ highly learned person a wabɔ ne ho mmɔden akɔ school, anim nwoma a yɛyɛ kasa yi. Ɔno na ɛyɛ the manager at corporate finance section of GNPC. Na na Owusu Prempeh ɛte delegate ase, wayɛ polling station chairman, warise a ba bɛyɛ financial secretary. As we speak, ɔyɛ acting treasurer. Ɔne delegates wɔ nkitahodie. a delegates no nim no, ɔno nso nim wɔn. Ebio mu nso, sɛ yɛde Nana Owusu pue firi delegate system no mu koraa ba abɔnten a, ɔtena Ashanti Neutral. Efie biara nni hɔ a wɔde Nana Owusu bɛmu wɔ Manhyia South a wonnya obi nka sɛ onim Nana Owusu prɛmpɛ. Yɛpɛ sɛ yɛ break eight, it means we need numbers after this primaries. Sɛ yɛpɛ numbers paa wɔ Manhyia South, and I believe sɛ Nana Owusu Prempeh will be someone a ɔbɛma yɛ the highest number of votes a Manhyia South NPP ebenya. Sɛ yɛ yɛde ne firi yɛ delegate system ne pii a. Nana Owusu Prempeh wɔ ahofama, ɔwɔ ahobrɛaseɛ. Obi a ɔwɔ Manhyia South bia na obetumi aka Nana Owusu Prempeh sɛ ɛho asɛm sɛ ɔyɛ obi a ɔma ne ho so. Nana Owusu Prempeh pɛ nkabom mu. Nneɛma a ɛnsɛ mfata wɔ constituency bi mu no a esisi no, ɔno Nana Owusu Prempeh na ɔne n'adwene ɛmfa. Ɔpɛ sɛ wɔyɛ nneɛma bi yie. Yes, Doctor Martin Poku Prempeh ka bom yɛ nneɛma yie sɛnea esi fata, but biribiara no ontumi nya no pɛpɛɛpɛ. Nea aka no, nipa a me feel sɛ obetumi ayɛ, Manhyia South adehyeɛ feel sɛ obetumi ayɛ adwuma no, ɛyɛ Nana Owusu Prempeh. Obiara bɛka sɛ Nana Owusu Prempeh ne nua ne Doctor Martin Poku Prempeh. Ae, ɛyɛ nokorɛ, ne nua no no. But mmom ɛnyɛ ɔno ne pɛ na ɔkɔyɛ Napo nua. Ɔkɔyɛ Dɔkta Maduogu Prempeh nua. Nti Nana Owusu Prempeh deɛ, nkabom hene, nkabom hene, sɛ yɛato aba no awie, yɛrepɛ obi a ɔbɛma yɛn nnipa dodoɔ, wɔbɛnya akoma pa apue aba abɛto aba. Nkurɔfoɔ bebree bo afu o, da biara yɛka sɛ abufuo wɔ hɔ. But megye di yie sɛ sɛ yɛde Nana Owusu Prempeh ba a, Manhyia South adehyeɛ bɛpue aba abɛto aba. Mmabunu no koraa deɛ, da biara wɔ hɔ a ne yɛafrɛ wo, mmabunu no bi register kɔ NDC, wɔn register kɔ NDC. Na na osi prɛmpɛ na etumi te sim ne mmabunu no di nkɔmmɔ na wɔn nyinaa etumi sa defect san ba NPP. Wɔn ɔno na ɛwɔ akoma pa a obetumi de aboa constituency no. Okay. Lawyer, me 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 nhaw pii. Me me menim sɛ last days are dangerous. Mo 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 keka nneɛma si ani. Na pɛɛ mo projections no. Mo hwɛ no mu sɛ yɛnto aba kyena nwie no na Nana Owusu Afriyie prɛmpɛ na wa sweepi votes no bɛyɛ sɛn? Oh elections no deɛ me nka sɛ ɛyɛ ɛyɛ eh, fofoofo ɛma Nana Owusu prɛmpɛ but me feel sɛ yɛbɛtumi a win elections no with not less than 55%. Not less than 55%? Yes. Mate. Monday Monday ma ma Monday yɛ yɛ moto wie a yɛbɛdi nkɔmmɔ. Meda ase. Why? Me nso meda ase. Yo. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ lawyer Kwabena Twiritwie ɛɛ na yɛde no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no ɔyɛ spokesperson ɛde ɛma Nana Owusu Afriyie Prempeh. Ralph Manhyia South na yɛdi ho nkɔmmɔ. Mm. Manhyia South, a very difficult elections o. Adɛn nti na ɛyɛ difficult? Very difficult elections. But awa Musa Twiritwie, sɛ Twiritwie nso peke form. Ɔpeke, onya peke. Twiritwie. CJ peke form. Na ɛdeɛ ɛdeɛ na ɛka na ogya mihu ne flyers mihu ne flyers ne ade ade a. CJ is a very hard working guy. A nice person. Ɔyɛ me regional TESCON patron. Yeah. And wayɛ adeɛ paa waboa me paa wɔ TESCON adwuma mi no Asante. Ɔyɛ second vice chair chairman ɛwɔ Ɛwɔ Manhyia South. Also a young fine lawyer. Manhyia South. Deɛ Doctor Matthew Opoku Prempeh pɛ no bɛ wini. Deɛ Doctor Matthew Opoku Prempeh pɛ no ɛbɛwe no. Na four yi a ɛda w'anim yi, hwan na Doctor Matthew Opoku Nipa Prempeh biara ka a ho? Doctor Matthew Opoku Prempeh pɛ no, ɔbɛwe ne elections no. Ne nua versus ne lawyer, hwan na ɔpɛ no? Nipa biara a Doctor Matthew Opoku Prempeh pɛ no wɔ Manhyia South bɛwe ne election. You see, I am making this a very difficult discussion a wopɛ sɛ meyɛ no now. Ɛme den paa sɛ Discussions wei mɛyɛ bi nti kɔ mɛnhyɛ sa kɔ mayɛ sɛ menkɔ hɔ. Ɛkyena wo nkɔ hɔ because yɛate sɛ Doctor Matthew Opoku Prempeh kyena ɔno nso so ɔmmɛto aba. Oh saa mmom. Ɔse kyena ɔnto aba no bi. Between the two. But ɛkyena nso so ɔyɛ ɔsɛ nka ɔto aba but ɔse deɛ akɔ akɔyɛ no nti no ɔnkɔ hɔ koraa na wakɔ akɔto aba no bi. Ɔmfa ne vote nso so mma obiara. Respectfully Yaw megye di sɛ ɛyɛ difficult decision difficult election for Doctor Matthew Opoku Prempeh. Ne nua versus ne lawyer. Yes. Owusu Afriyie Prempeh yɛ Dɔkta Martin Opoku Prempeh nua paa. Mm, ɔno na edi n'akyi mmienu. Ɛna lawyer Bafo Awu ayɛ ne lawyer. Between eh, eh, Sami Gyamfi ne Mo Dr. Martin Opoku Prempeh case no. Yes. Ɛyɛ lawyer Bafo Awu a na edi case no maa Sami case Gyamfi di na fɔ. ma. Maa yɛ bɔɔ ne ka over 5 billion no. Yeah, mekae. So this is a very difficult decision for Dr. Martin Opoku Prempeh. But sɛdeɛ Dr. Martin Opoku Prempeh for many years, almost 24 years, ɔne the people of Manhyia South atena asetena papaa Manhyia South ne Dr. Matthew Opoku Prempeh atena papa yɛ a wayɛ wɔn mo ɔdɔ a wakyerɛkyerɛ Manhyia South constituency executive, electoral area coordinators. Polling station executives. Ɛnam the relationship that I have with Dr. Matthew Opoku Prempeh nti no, Manhyia South metaa kɔɔ paa. Nti wo ne ne di nkɔmmɔ no, ɔsɛ hwan na ɔpɛ no? Oh, yaw ma me nka m'asɛm. Bi sɛ wo wo deɛ ɔda koraa wo ne no kɔ. Nti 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 ɔsɛ hwan na ɔpɛ no? Ralph, hwan na ɔsɛ ɔpɛ no? Wopɛ sɛ discussions ni si yie ama me nkasa ma me werɛ. Saa wo strategy na ɛna wotwetwe nipa nan kɔsi amena. Ka w'asɛm Ralph, ka w'asɛm pakyɛw. Kyɛma Tɔntɔm yɛ me boss paa. Constituency chairman. Ayi Tɔntɔm. Tɔntɔm. Ɛno ɛne ne di nkɔmɔ wa ah, Richard Oforiata. Ɔno nso so sɛ ɛba no koraa ɔnwia ɔnto ɔno nso sɛ. Like I was saying yaw. Ɔno nso sɛ wawia aba no ɔnto. Dr. Matthew Opoku Prempeh yɛ nipa papa, ɔyɛ nipa papa, a man with a good heart. Ɔdɔ nipa, dwene nipa ho, pɛ nipa asɛm. Nti Manhyia South, ɔne nipa ɛte hɔ atena yie. Polling station executives, electoral area coordinators, constituency executives. The whole Ghana, there's no constituency a ne MP ne nipa atena yie kyɛn Dr. Matthew Opoku Prempeh. In terms of development, wokɔ constituency nim, astroturfs ahorow, astroturfs a papa a ɛwɔ no Asanteman mu, papa paa no bebree gu Manhyia South, library, sukuu adan, asipiti, mmoa a ɔde aboa, mpuntudwuma bebree nti nipa no dɔ no. Ɛno nti na me initial statement, me comment, me se, nipa a Dr. Matthew Opoku Prempeh pɛ n'asɛm, ɔde n'akoma bɛtaa n'akyi, nipa na ɛbɛwin no. But as at now, do we know nipa a papa no pɛ n'asɛm? Ne nua ne ne lawyer ɛna contest wei deɛ ɛyɛ straight between Nawusu ne lawyer Bafo Awua. Na yɛho nipa a Dr. Matthew Opoku Prempeh pɛ. Oh. Ɛno nso akɔyɛ difficult paa. Na wo ti wo ne ne di nkɔmmɔ from ɛnora de bɛsi anɔpa yi. Eti Napo nka nkyerɛ wo sɛ Ralph woyɛ regional officer boa wei ma me. Ɔnka biribi asa. Ɔnka hwee. Wɔyɛ regional officer wowɔ huge influence wɔ saa aba wei mu o. Mesrɛ ya ɔnka hwee nkyerɛ me. Ɔnka biribi ankyerɛ wo. Nti me wish Ralph for the first time ɛna mahu sɛ hey Ralph. Right. For the first time. Nti I wish the four aspirants. I wish them well. We want a perfect replacement. A perfect replacement. Eti hwan na mo regional executive mi fui sɛ the Manhyia South delegate ɛde ne ba ɛbɛ mo ma mo mo nya a good replacement of Napo ɛwɔ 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 hɔ. Constituency elections, regional officers mm. who control over the decision and I said the direction. Our polling station for person de kɔ no woyɛ limited. Wo influence you sir. Dabi dabi, sɛ ɔtena regional secretariat anaa woyɛ regional party executive na woka sɛ nam sɛ mímí pɛ sɛ ɛfa ha ne nti na hɔ na polling station foɔ de bɛfa a, ebi ana your assessment may be wrong. Sɛ wɔnkɔ fam hɔ nkɔhunu asetena a nipa a wopɛ sɛ wɔ endorse no, wɔne nipa no te, polling station executive ne te, na wotena wo regional secretariat, regional office, na wo take decision na wokɔma a report bia, wɔhwɛ a report no will not be based on the decision from the ground. That's it there. Form four no, okay. Okay. But I think listening to lawyer and ɔka sɛ bi a Osu Prempeh yɛ constituency officer, he has been a polling station executive, he's now a constituency treasurer. Officer, lawyer nso, I'm told so ɔno nso Ɔyɛ polling station chairman, ɛyɛ like ɔno nso so yɛ somehow a constituency person a like constituency no so so legal issues ne adeade nyinaa no, ɔno nso so lawyer Bafo Awua. The final decision no de ama the constituency executive, the constituency officers na like the constituencies no, polling station chairman, the electoral area coordinators ɛne the constituency executives na ɔmo take that decision na wɔn that perfect replacement because Manhyia South ɛyɛ adehyɛ akonnwa o, ɛyɛ Manhyia otumfuo akonnwa akasa. Adehyeɛ constituency. Adehyeɛ constituency, nti yɛ leave the decisions no for polling station executives, the constituency executives no, so wɔn ma yɛ perfect replacement to Dr. Matthew Poku Prempeh. I wish them well. Nyɛ sɔ sɛ dede bi abɛbɛ mu. Ɛyɛ adwenkyerɛ. Wa bɛtumi aka wɔ asɛm yie, wa bɛtumi aka wɔ asɛm yie no, you win it. Wa wo ne nipa no atena yie na wakyerɛ dɔ na wakyerɛ wakyerɛ sɛ wopɛ wɔn asɛm, wɔn hia asɛm yɛ wɔn hia asɛm na wowɔ daakye papa bi a wode constituency ne bɛkɔ no. But I think akonnwa no a Dr. Matthew Opoku Prempeh egya no hɔ ne mpaboa no a wɔgya no. Hwan na wopɛ no? Honestly, the four no nyinaa, obiara ni hɔ a mewɔ that personal relationship with that person. Oh saa. No, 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 no. Oh, okay. Me head ni Ayɔnko Like sononko personal biara sɛ ayi. menim wɔn mo no, I can I mentumi nni saa adanseɛ no. Mentumi, and so I don't want to interfere. Mepɛ sɛ mabɛka asɛm biara wɔ ha na adeɛ bɛkye na, but one thing na mehu ne sɛ mpaboa no a Dr. Matthew Poku Prempeh gya no, ɔno ɛso. Hwan na ɛbɛ hwan na Hwan na ɛbɛkɔ no ɛbɛtumi ahyɛ paa? saa Hwan na mpaboa? ɛbɛkɔ no? Nipa fo yi, hwan na Ɛntumi ɛbɛkɔ nkɔ no? bi a bɛhehan nipa no bebree. Lawyer No, no, korɛ no, no, no. Lawyer korɛ ntumi nkɔ no. You see, from 2008 Ɔno ani nua Nana Wuso ntumi nkɔ ɛbɛhehan no. ɔmo nyinara. Oh, yaw, Matthew Opoku Prempeh, Dr. Matthew Opoku Prempeh napo ne mpaboa a menka mfa mu me nuanom yi anim tia. Oh, but this Ba ne young hyɛ den. young men yi nyinaa di n'akyi, ɔde ɔmo nyinaa sɛ ɔmo nyinaa na okuta ɔmo de ɔmo aba nti bi a wakyerɛkyerɛ ɔmo kwan no tia ha Dr. wura ha Matthew yɛ Opoku yɛ sei. Prempeh mpaboa, mmeranteɛ nnan yi, obia na obetumi ahyɛ. One assurance a mewɔ ne sɛ maturity time bɛma wɔn aduru level na Dr. Matthew Opoku Prempeh in 2008, probably Dr. Matthew Opoku Prempeh wasn't like mu duro ɛnɛ, nti mi wɔ gyidie paa kɛseɛ ne sɛ mmeranteɛ nnan, any of them a party no bɛyi ama yɛ kyena no, with time, with time, Ɔbɛ grow. Obetumi agrow to, but as it stands now, mpaboa no mu oduru, mpaboa no Ɛsoma mu wɔn. oduru. Friday anɔpa, meka sɛ Thursday anwummerɛ ne baa de bɛsi Friday anɔpa no, yɛte sɛ Dr. Matthew Poku Prempeh resign as the energy minister ama ɛyɛ president asom. Dr. Matthew Poku Prempeh ɛde ɛyɛ mo unveil no ɛwɔ ɛyɛ Jubilee Park. Ɔka nsɛm ɛma nsɛm nipa binom fi sɛ ekutia Ghana yɛma mpanin odi kan, Ɔsagyefo Dr. Kwame Nkrumah, ɛne even former president bi ɛkoko tia wɔn mo. Ɛnra ɔde krataa aba abɔnten abɛpa kyɛw. Yɛwɔ mmeranteɛ a wɔn firi Western Region a wɔn kyerɛ sɛ ne kyɛw pa no a wɔde aba no, wɔn nso mu a ɛnyɛ yie, wɔn nso kyɛw pa no mu a ɛnyɛ yie. Na ansa na mɛba so na yɛdi saa nkɔmmɔ no, maame ɛnkɔ ahoma no so na me ne James Owusu Boakye ɛni nkɔmmɔ. James Owusu Boakye ɛyɛ nipa nan a wɔn sɛ delegate sɛ wɔn mfa tumi ma wɔn na wɔn ni napadeɛ ɛwɔ Manhyia South abatɔ mpɛsua so no, ɔka ho. Maame ne James ɛni nkɔmmɔ. James, good morning. Good morning, ɔpɛni kɛseɛ. James, wo ho yɛ? Wadaroma, ɔpɛni kɛseɛ, na wo nso ɛ? Awurade adome soso mu yɛ kuku kuku. Campaign ɛte sɛ ɛkɔ yie? Wadaroma, maame di kan kyerɛ tiefoɔ ɛwɔ Sompa Radio so. Ɛyɛ biggest platform ɛwɔ Ashanti Region, nti sɛ manya akonya kɛseɛ yi a, ɛyɛ akonya kɛseɛ a m'ani sɔ paa. Obi busa sɛ James no ɔyɛ hwan? Ɛyɛ James Owusu Boakye, Manhyia de se kan a mefiri Manhyia na sukuu sɛm so no, Nyame adom akɔ bi na akonya kɛseɛ bɛtɔ yi, mede m'ade sɛdeɛ kɔtoo asi ahenefoɔ anim, ɛyɛ delegates no a me so meyɛ part, ɛna mede me nsɛm to wɔn anim, ɛtɔ wɔn akoma so, ɛna wɔn nso ɛho mi mmɔbɔ sɛ ɛda Nyame adom Kwasiada 8 nkɔbɔ 2 no na Nyame ayɛ m'adom, yɛabɔ me nsɛm, me nam yɛ kandifoɔ. Mede me nsɛm to wɔn anim no, ɛyɛ six electoral areas na coordinators ne gye ma ahoɔfɛ so ɛma meka me nsɛm, ɛma wɔn koraa kyerɛ sɛ dwumaso a mabɔ no assembly no, sɛ yɛde akonya kɛseɛ anaa mpaboa kɛseɛ hyɛ me a, mɛtumi adi dwuma no. Ɛma wɔn nso hyira me, ɛma wɔn yɛ sɛ me manfoɔ ɛyɛ polling station executives no, ɛda Kwasi ada no wɔn nto me. Eti no mɛtumi aka sɛ for now no deɛ, ɛyɛ grounds ɛwɔ Manhyia South, ɛyɛ NPP asi ahenefoɔ no, wɔn de me nkasa ne manɔma tuo ne mɛ sɛbi ma ho brase a mɛde te Manhyia South no ɛrehwɛ akadeɛ a wɔn deɛ wɔn se ɛda Kwasi ada no, ɛyɛ number 4 on the ballot paper no, wɔn bɛyɛ madom na sɛbi mafa mpaboa kɛseɛ no. Kuku, na so far party mpanimfoɔ arrangement a ɔma yɛ w'ani sɔ, ɛkɔ yie ma wo? Matɔmante obi obetumi asim bie mu a. Na mebisa sɛ party mpanimfoɔ nhyehyɛeɛ a wɔn ayɛ ɛde ama mo aspirant no, processes ne nyinaa mo fa mu no, wonni concerns bi a wɔ ho, ɛkɔ yie ma wo? Wadaroma, ɛyɛ mpanyinfoɔ no na Nyame bɛso ɔmo daeɛ, ɛna ɔmo nyansa mu no ɔmo hyehyɛ sɛ yɛmfa saa one week yi prepare. Na honestly, ɛnyɛ easy, cause mi ara mi a mi kasa yi koraa no, ɛyɛ da Saturday na Nyame bɛso mi daeɛ sɛ daabi, mmerɛ ni nie, memfa akonya no na Monday memfa paper anaasɛ forms a mpanyinfoɔ no ɛde to dwa no. Efiri Monday bɛsi ɛnɛ da yi. Mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ mendaeɛ a anyɛ sɛ ɛɛ kyerɛ sɛ magye m'ahome koraa. Kyerɛ sɛ yɛgu so nti mɛtumi aka sɛ time no ɛyɛ it was limited. It was very limited. Nti no mpanyinfoɔ yɛbɛsrɛ sɛ going forward no saa corrections ne saa consultations wɔn bɛyɛ ama yɛn na yɛ so ama yɛn ho adwodwo yɛ kakra. Okay. Wadaroma. Okay, Kuku. Nti ɛkyena yɛnhwɛ no mu sɛ Kuku ɛwini elections no anaa? Sɛ me grounds work ne pɛ mpanyinfoɔ adom a manya no ne kasa a ɛnora da mekɔ kasa wɔ state electoral areas no deɛ, Nyame atɔ nsu pa agu so a ɛnɛ maso ho daeɛ sɛ ɛda Kwasiada no after 1 PM a mpanyinfoɔ bɛka sɛ yɛ close election no anaasɛ amanfoɔ bɛto ɛbɛto aba no na nkunimdie abotire no yɛde abɔ Honourable Kuku, Honourable James Owusu Boakye a dodoɔ no ara frɛ me Kuku wɔ Manhyia South no na akesie no akonnwa kɛseɛ no abɛyɛ me dea. Yo. Kuku ma me na wo ase, biribiara ni a yɛbɛsan so ne wo abɛdi nkɔmmɔ, why? Wadaworoma, me nso mafa akonnwa yi so ada obi biara ase a ɔde ne mpaeɛ taa m'akyi. Meda mo ase Sompa Radio. Yo, yɛda ase. Nti abusuafoɔ, wei yɛ Kuku na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Eh, Kuku na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Nti Manhyia South, NPP, parliamentary primaries na ɛba so. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛkyena ɛwɔ ɛyɛ Manhyia South. Eh, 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 ma, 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 ma Patrick Atua akɔ aba. Patrick Atua ɛyɛ Director of Student Affairs and Elections for the NDC. Ɛna ɔyɛ a huge member of the NDC communication team. Mehu mehu me me o page no so mehu sɛ ogyina ha na watwa picture na ɔwɔ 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 wei na watwa picture okɔ national tour ɔde the national organizer. Mekɔ national tour. M'ani gye sɛ na ɛna sɛ ɔma yɛn. Update. Update. Baabi a wogyina biara ne. Senior journalist. Senior journalist. Mekɔ national tour. M'ani gye wo paa na woma yɛ update. Ah. Mewɔ ha, maduru ha. Ah. Sei na ha teɛ nam sɛ wow. Ɛno nti na muhu me ha kyɛ. You okay? Mekɔ national tour. Wokɔ national tour. Si a Ghana baabi a metumi aka. Cause me move from Kumasi no. Mm-hmm. Sɛ hwehwɛ ɔso. Mm-hmm. Sɛ hwehwɛ ɔso to mm-hmm. Goaso. Goaso to Sunyani. Sunyani to Techiman. Techiman na mekɔɔ Damongo. Damongo to Wa. Wa na mbaa Bolga. Bolga to Nalerigu. From Nalerigu to Tamale. Tamale na mekɔ cross nsuo no kɔ Oti. Okay. Dambai. Dambai. Ɛna mefiri Dambai mebaa Ho. Okay. Na mefi Ho kɔɔ Koforidua. Koforidua to Cape Coast. Cape Coast to Takoradi. Back to Kumasi. Na sɛ deɛ wakɔ wakɔ Ghana aba abɛsia. Yɛfrɛ me Kwame Ghana. Kwame Ghana. Yɛfrɛ wo deɛ Kwame Ghana. Wakɔ Ghana aba. Sɛ Ghana no tokuro biara mu. Wawura mu. Mawurawura mu. Wow. Na nante mu ahunu. Wow. Biribiara nti sɛ obiara kasa. Wow. Wokaa ya ma wo sɛ kwan wei na anom kɔfa so. Kwan wei na anom kɔfa so. Kwan yɛ nyɛ nyinaa. Wahu ne nyinaa. Papa yɛ ayɛ nyinaa nso wahu ne nyinaa. Oh. Wate wate. Nsuo a wɔasɛe ne nyinaa ɔsɛ na mma update. Nsuo no awerɛho. Nsuo a wɔasɛe ne nyinaa. No Galamsey ntɔkwa no agye mo nsɛm nti moagyae. Senior the current state of our river bodies ɛyɛ the worst ever. Even time a na moyɛ dede mpo sɛ yɛn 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 fight Galamsey na nsuo no yɛ kakra. Sisi yɛ ɔde na mma update o ɔyɛ ɔde ɔkɔ me Facebook page o meduru nsuo bi ho a megyina etwa ma amanfoɔ hwɛ nsuo ne state na deɛ etu mi nsono koraa yɛ esirim nsuo bi wɔ hɔ yɛfrɛ ne Sicily. Yɛfrɛ ne sɛ Sicily. Sicily River. Okay. Ɛyɛ the boundary between Upper East ne Upper West. Nti Kassena na Nkana district wofiri hɔ a wofa hɔ a na woba China na wokɔ Tutuga na woba Navrongo. Nti wofiri waa ɛɛba a wofa waa na wofa han ɛbɛfa tumu saa kwan no na mekyerɛ. Okay. Eti saa nsuo no deɛ ma expect sɛ. Sese deɛ Ghana map ekuta wo. Kwame Ghana. Kwame Ghana o. Kwame Ghana. Sese a ma ma expect da sɛ ɛhɔ so mɛkɔ akɔhyia nsuo a asɛe sa. Up north. Ah, the Sicily River ɛno na ɛyɛ the boundary between Upper East ne Upper West. Putɔ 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 sɛ dɛm sɛ nkɔmɔ na ɛde bɛ start anka mefo ɛde ma ɔmo de toto o deɛ sɛ ɛwɔ ametuma afɔ ɛde ama ɔmo o pɛ sɛ ɔyɛ mo mo videos ne nyinaa a ɔmo ebetumi ayi ama ama Ɔde ɔde ɔ dabi sɛ makɔtɔ aba ɔde eti makɔtɔ aba eti eti mama ɛna ɛna mi ɔba ayɛ yɛ mama wakɔ aba mama wakɔ aba eti eti yɛni yɛni Manhyia South. Just be fair. Ah sɛ mi mi. Wia wonya wo time wo deɛ di nkɔmmɔ Manhyia South mi ba mi tie wo namfo wo sɛ obiara nhyɛ da nyɛ w'adamfo mato Eti poku eti prɛmpɛ eti waka mi deɛ ba. wobɛka bi mi so manya me deɛ na agya mi so me deɛ yɛ me tɔ a mekɔɔyɛ a ɛkum Eti Manhyia South wo nka bi. Ɛsi yɛ so ato aba. Ne na me na me ka sɛ mo ato aba mo ayi mo nua baa mo no. NPP foɔ deɛ ne deɛ sɛbi sɛbi ɛɛ dabo dabo deɛ sɛ. Wadamfo bi anim Nana Wusu lawyer Honestly Bafoɔ. speaking, deɛ na wɔka no, wɔn sɛ ɛba sɛn yɛn ho. Kurom ha deɛ, Kumasi deɛ, anyɛ yie koraa no. Deɛ wankɔ Prempeh College no, ɔkɔ K University. So wankɔ Prempeh, wankɔ K University a, na Kumasi no aka kakra. Wankɔ deɛ a, wankɔ Prempeh, wankɔ K University. Ee, owó asefoɔ ni bɛ gya wo. Prempeh no nam si K University ni deɛ. Opoku arefoɔ ni bɛ gya wo. Eti, ɛsɛ anaasɛ Kumasi no. O saa, ɛyɛ ayɛ, ɛyɛ ayɛ questionable kakra. Kumasi ana wa wankɔ Prempeh. Wankɔ Prempeh, o so a wankɔ K University ni bi a, na Kumasi no. Kumasi no, ti sɛ wɔn mese baako ana de baako Waka ahyɛ. ntɔkwa. Eti ka yɛ hyia yi. Asɛm wei, waka ntɔkwa. Wɛɛ waka ntɔkwa paa. Waka ntɔkwa paa. Wɔn mama yɛ wɔn mama yɛ mɔbɔ. Wɔn ayɛ mɔbɔ. Patrick, mekɔ school wɔ Nsutam DAJHS. Nsutam. DAJHS, hɔ na meyɛ school. Afoano South East. Okay. Mankranso. Mankranso. Mekɔ Dua Nkwanta Secondary School. Wokɔ de Dua Nkwanta Secondary Secondary School. Ɛnɛ yɛayɛ no sɛ ɛwɔ akɛse. Ayi ayi sɛ ɛwɔ akɛse. Ah, I'm telling you. Na deɛ sɛ School class and girls school. Mekɔ Wesley College. Wesley College, West School. Okay, West School. Okay. Ɛna Okay. mekɔ University of Education Winneba. Okay. Nti Kumasi school papa bi anu a mekɔ Wokɔ obie. Growing up, ɔmo yɛ Prempeh ne Opoku Arena. Ɔmo yɛ Kumasi girls ne ade na. No, agya. So I told myself, sɛ me ma mmiɛnsa awura kosua na n'ama ne barima kwaku. Ɔmo nyinaa kɔ school Zion Praise Educational Complex. Ɔmo mmiɛnsa nyinaa Zion Praise Educational Complex. Me bo taeɛ paa ne sɛ mɛtumi de apepa the wrongs. The wrongs a wo yɛ yɛ no. Me bo taeɛ paa ne sɛ me ma mmiɛnsa yi. Wobɛtumi de apepa saa wrongs no. Awɔ Zion Zion Praise Educational Prempeh na ama nkɔ bi no. Sɛdeɛ si yɛ me ya no. Ɔmo bɛtumi akɔ Prempeh, ɔmo bɛtumi akɔ Opoku Ware, ɔmo bɛkɔ Kumasi girls, Kumasi girls, ɔmo bɛkɔ St. Louis. St. Louis. Okay. St. Louis. Na me nso sɛ ɛnimonyam a manya bi a. Patrick Etua de bɛ. Nsutam no ne dua nkwanta na ɛde ma bɛduru bɛma bɛduru. Yes. Prempeh na ama nkɔ bi no. Ɛyɛ sɛ nka ɔmo wɔ adopted ɛyi a. Ɔmo akɔfa form. No ɔmo adopte o. Prempeh na ama nkɔ bi no. Ɛyɛ me ya papa. Ɛnyɛ sɛ meka ne tra keko. Woka ne nibere sɛ. Na sɛ ɔne bɔs na ma ɔ. Sɛ ɔne ɔne Yami na ma. Sɛ Yami nso so wie Prempeh. Ɛyɛ ne mo so ɔhyia obi o senior. Mo sɛ mo sɛ ne ɔmo ɔmo di nkɔmɔ na mi gyina hɔ din. Te sɛ ame so so mi hyia obi a mi so mi ka senior ni bi. Wáyé mi so mi de mi de aberanteɛ yaw aberanteɛ. Ah okay. Nti obi ehu mi ɔsɛ ade ɔkɔ Prempeh na aberanteɛ. Ah okay, high school. High school, high school, high school, high school mmeranteɛ. High school so so. Me growing up, me di wɔ nsutam adanwoma ase obi high school yɛ guy, high school. Okay. Nti aberanteɛ ɔmo sɛ ade ɔkɔ high school a. Nso kɔ Dua Nkwanta secondary school. Okay. Na nti na wo school na ne short form yɛ dɛn? Dusek. Dusek. Dua Nkwanta secondary school Dusek. Patrick Etua paa. Dusek. Dusek. Ɔkɔ school wɔ akyire. Dusek. Dusek. Sɛ sɛ ɛyɛ sɛ wakɛse ɛyɛ big school o. Ɛyɛ big school paa. Ɛyɛ big school paa. Ba o yɛ adi sɛ wokɔ Dusek. Na wotumi rise bɛdu baabi a Ralph aduru a. It's an encouragement to ɔmo a. Yes, yes, yes. Ɛni kwan sɛ bu abam sɛ mekɔ school wɔ ha, mekɔ school ha nti metumi bɛyɛ nipa. Yes, yes, yes. Me ne ma yɛwie school Sɛ ɔmo ani da hɔ a, 2001. Nipa mmienu pɛ na paase. Me ne madamfo yɛfrɛ no Adom Agyen. Mu wie school no. Nipa mmienu etimi kɔɔ tertiary school ɛbɛkɔ bi a after. After teacher. It was yɛ two pɛ. Wow. Dua Nkwanta Dusek in 2001. Wow. You can imagine. Wow. And then your school na nyina duru. Yes. So to come from that area no. That area. Na kyerɛ sɛ Na Prempeh na Prempeh na ɔde bɛɛ mu na aseɛ kyerɛ sɛ Manhyia South no. Prempeh na ɔde bɛɛ mu na aseɛ kyerɛ sɛ. Ɔsɛ nka mekɔ Prempeh ho. Ka bo nso wobɛhwɛ mu a na wahyia baako bi wɔ mu. So ɔyɛ senior Ɔmo na saa yi. Nana Wusu kɔ Prempeh. Nana Wusu kɔ Prempeh but lawyer kɔ school wɛ. Lawyer kɔ high school, okay. Lawyer so so yɛ aberanteɛ. You see, Lawyer so so kɔ high school. Etu mi se saa nneɛma ne deɛ a. Nti na sɛ. KNUST ni deɛ ɛyɛ banker to banker ɛsɛ kwan biara so ɛsɛ ɔkɔ But, but after free senior high school, schools ni nyinaa yɛ akɛse o. Yes. After free senior high school, numbers wɛ me wɔ me wɔ Yɛdi nkɔmɔ Dusek. kama kama. Baabi a wate Yɛdi nkɔmɔ kama kama yɛdi nkɔmɔ kama. But, but school placement no, computer school placement no, ɛna ama schools bi a na kane amanfoɔ ɔmo nya even student. Mekae pa sɛ those time na mekɔfa St Hubert a, wofa St Hubert bɛkɔ na nkwadaa ne kakra bi, but ɛnɛ menam hɔ nom a meyam sɛ woo. Free senior high school. Oh no no, but ama ama schools ni nyinaa nya population. Prempeh. Oh, Prempeh, Prempeh. Oyɛ dan a o waasi o waasi. Owaasi, Owaasi. High school yɛ high school. High school yɛ high school. Nti no yɛte Kumasi Mmaa no deɛ. so so St. Louis yɛ Wɛ. St. Louis. Mo yɛ dɛ. Yɛ Asantoa yɛ yɛ Asantoa. First no na sɛ Yas de hyɛ Louis bɛ sɛ Louis de ahyɛ Yas. Louis de Louis de Nokorɛ ahyɛ Yas ɛne nokorɛ. Sɛ Kumasi ha deɛ Louis de ahyɛ Yas. Ɛyɛ obi a nyi akyi nyi. Louis foɔ no girls sɛ yɛkyerɛ ɔmo nante o. Yes yes yes. Ɔmo nante kora yɛ different. Yes, awuraba wɔ ɔmo mu paa. Ɔmo nyinaa so nante pɛpɛpɛ minimum ɔmo kɔ nante hɔ rehearsal so. Very neat. Wohyia Louis foɔ nkora na ɔmo nam hɔ aho. Yes Sɛ ɔmo yes yɛ 10 yes. ɔmo nyinaa nante the same thing. Ni mako mako mako. Sɛ wo so hwɛ sɛ wo so hwɛ sɛ wo hwɛ. Mehwɛ hwee mehwɛ hwee Ɔte aseɛ. mehwɛ hwee mehwɛ Na hwee. Manhyia Yɛtoa South so no, ah, ɛm sɛ yɛtoa ɔyɛ- so. Mene o parliamentary candidate Manhyia South Amono Amono Gyamfua. edi nkɔmɔ, Amono Gyamfua a edi nkɔmɔ na afei yaba na yaba bɛtoa so. Amono, good morning. Morning, guys. Na Amono ho yɛ? Nyame adom, me ho yɛ paa, na wo nso ɛ? Awurade adom, me soso me ho yɛ paa. Amono, wei yɛ wo nua bɛrima yɛ ɔbo ama ebi abɔ Ghana ne wo kasa yi. Ee, yaw. Na Mete wo nka akyɛ. Paa, me so mete wo nka kyɛ. Congratulations so so. Thank you, yaw. Thank you. Mo. Thank you. Na Amono, saa berɛ yi a Napo efiri Manhyia South yi, wobɛka ne sɛ Nyankopɔn yɛ adom a December wofa ne fo ɛde ama NDC, wofa ne fam de ama ɔmo ɛwɔ Manhyia South anaa? Yaw. Anɔpɛ yi meda wo ase. Mɛkyia w'atiefoɔ nyinaa na makyia wɔte kɔkɔɔ so Asanteman. Na makyia Manhyia South adehyeɛ nyinaa. Na makyia me national executives. Na makyia me regional executives ɛne me new constituency executives a yɛyi wɔn mo. Yɛ a me ne wɔn bɛbom na yɛayɛ adwuma na yɛasom Manhyia South. Amono, metie o. Na yɛasom Manhyia South. Yaw, wobisa ama asɛm bi, wosi sɛ yɛyi Napo. Nti mɛfa ne fam de ama NDC. Yaw, ɛyɛ nokorɛ. Mɛfa ne soro na mafa ne fam nyinaa na mede ama NDC firi sɛ Manhyia South yɛ baabi a yɛwoo me. Me baa wiase nyinaa menim baabi a apart from Manhyia South, Ashtown, OI 96, ɛhɔ na me maame ne me papa ɛtena bɔɔ mo berɛ a wɔwoo me. Nti sɛ yɛka Manhyia South asɛm a, mema mo no damfo a, menim Manhyia South. Menim Manhyia South asɛm yie. Obi ntumi nkyerɛ me Manhyia South. Me na mɛkyerɛ obi Manhyia South. Menim Manhyia South apinisie ɛne n'abɛnadie nyinaa. Nti na masɔre sɛ mebɛgye me maame mo ne youth na matɔn John Dramani Mahama anisoadehunu ɛde ama Manhyia Southfoɔ na wɔagye NDC amammuo no atom. Okay, na NPP foɔ abɛyɛ a ɔmo to no ɛnɛ no, o o o w'ani deɛ akyire, obi te sɛ Nana Wusu, obi te sɛ lawyer Baafo Awua, obi te sɛ Kuku, obi te sɛ Koka, ɛɛ ɔmo mmɔ ohun. Ooo, me nua bɛrima Kuku deɛ, mea me nua bɛrima no, Nana Wusu nso deɛ, yɛsua yɛ nyinaa ne yɛdi agorɔ wɔ apagya fie, wɔnim paa, me nso menim ne paa. Lawyer nso so yɛ me berɛ apanyini, ɛna Koka nso yɛ me berɛ apanyini. Wɔn nyinaa wɔn nim sɛ fam yɛ ma me. Wɔn nyinaa nim m'akokoduro ɛne m'ahofama ne me ho ɛɛ ɛtuhoakyɛ a mewɔ ɛde ma me ma ɛmu me ho koraa. Me deɛ na pɛɛ mu naa na na mepɛ no, ɛna Fofia Ntoata ɛna yɛyi no. Nti wɔn a wɔn ba no deɛ, wɔn koraa deɛ, wɔn yɛ koko koraa ma me. Sɛ Manhyia South ayɛ ready ama me ɛne NDC. Okay, mate. Amono, sɛ deɛ wode ama memfa wo nsia sɛ NPP wie a ɔma ba no wie a, yɛbɛ invite wo ne NPP candidate ɔm bɛyi no, na afei yɛdi Manhyia South nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛneɛ campaign bɛsi akɔ ɛwɔ hɔ wae. Meda ase, meda ase. Yo. Meda ase. Yo, mate, meda ase. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ me nua ba Amono Gyamfu a Tama ne ɛwɔ university na ka Amonu kasa wi abɛte mo mo Amonu ose ose mo mo Amonu ose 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 ye wa show ne power. Ɔsi nkonya Napo a ɔno Napo na no wɔpɛ Ɔsɛ no. ɔno amu na Ɛmi no. na ɔbɛ oyɛ guy, Amonu Gyamfu ayɛ guy. Mate, Ralph, maame starting through hɔ. Napo apakyɛw, boys ne girls ɔmo wɔ Western Region so, ɔmo nso mu enye yie. Ɔde Ghana yɛ ma mpanin a odi kan, Ɔsagyefo Dr Kwame Nkrumah, ɛne yɛ former president anim atwitwiri fam. Ɛkyɛw pa no wɔn ɛsɔ mu a ɛnyɛ yie. Wasan so resign as energy minister. Yɛni nkɔmmɔ anɔpa yi. Amonu jamfu, amonu jamfu a. Respectful, onya onya omfiri yɛ so nkɔ pɛ. Hey, wɔfiri wɔfiri. Wɔyɛ ma se o. Hwan na hwan na hwan na ɔkɔ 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 race ɔbɛka sɛ wɔkɔ wiɛ. Ralph Wɔsi kɔ ɔpɛnapo. Ɔpɛnapo Na na kasa mu. wɔn mu de wɔn yɛ koko kura. Amonu ɔyɛ guide. Hi, lady no ɔbɛ ha dwene o. Odwa n'anum ama dwom ama ate no. Ɔwɔ vim amono. Ah, radia. Ɔka saa asɛm wei kwa mu nso ɔsere wɔ akyire. Aye. Wo pɛ na po. Yɛnwene ho yɛnwene ho kura me. Ralph yɛni nkɔmmɔ. Dr. Matthew Opoku Prempeh, Nana Yaw, deɛ di kan, me deɛ wonim me position from day one. I have been an advocate of Dr. Matthew Opoku Prempeh's nomination for the position of running mate. On this platform, mamfa nsie, I felt within my spirit sɛ Dr. Matthew Opoku Prempeh was the best person a obetumi apɛ with Dr. Mamudu Bawumia for the next 5 months elections a yɛyɛ no December. De ahobrɛaseɛ mu ne ɔdom ɛna ano ɛbenada party mpanimfoɔ nyinaa la bɛhyia wɔ Asantemam Jubilee Park na ɛfɛ yie paa, ɛma yɛbɛyɛ the unveiling ɛde Dr. Matthew Opoku Prempeh ɛne ɛɛ ne boss Dr. Mamudu Bawumia abɛkyerɛ Asanteman ɛne Ghana nyinaa. Deɛ ɛdi kan, on behalf of the party, megyina platform kɛseɛ wei so na mede aseda kɛseɛ de ama Asanteman ɛne NPP foɔ, the whole Ghana, for the kind of support, the numbers a yɛnyaayɛ. Yɛ park ne so yɛ ma yɛ ma yɛ ma yɛ ma yɛ ma ma ne boro so ma all the streets around Jubilee Park nipa yɛ ma. Deɛ na yɛ me dɛ kɛseɛ yɛ, as an operations person, me nenam nipa nim na me ne wɔn di nkɔmɔ ne nsɛm a nipa ɛba program na se kan, the kind of support a wɔn wɔ for the party for the 2024 elections. Yɛda party foɔ ne Ghana foɔ nyinaa ase. After the unveiling, Dr. Matthew Opoku Prempeh ɛde ne kasa ato dwa. Nana Addo Dankwa Akufo Addo, Ghana mampanyini, ɛde ne kasa ato dwa. His Excellency the next president of this country a ɔyɛ the vice president currently, Dr. Mamudu Bawumia, nso ɛkasae. But I think sɛ after kasa ne nyinaa akyi no, the next day there were a lot of issues ɛne comment a ɛba abɔntene. Previously na maka CPP fo dwa paa, CPP fo dwa paa. Na madi kan aka sɛ deɛ na m'ani gye kɛseɛ wɔ Dr. Matthew Opoku Prempeh nomination ne ne subsequent unveiling ne sɛ, yaw, Dr. Matthew Opoku Prempeh, deɛ di kan, wɔyɛ nipa papa. Yaw, Dr. Matthew Opoku Prempeh wɔyɛ nipa papa, ɔyɛ nipa a wɔwɔ akoma papa, ɔwɔ nipa a wɔwɔ adwe, ɔyɛ nipa a ɔyɛ ɔwɔ adwen papa, ɔyɛ nipa a sɛ nipa kɔ tebea a ɛyɛ ɔyea mu a, he feels the pain. Nti sɛ wowɔ fie na yɛn nyinaa yɛagye atom for once in the history of our party sɛ Dr. Matthew Opoku Prempeh ne yɛka no nyinaa no a, ɛyɛ n'akoma pa ne n'adwen pa a ɛwɔ ne mu. Na sɛ woyi kandini, whether sɛ ɔyɛ sɔfo, ɔyɛ MP, ɔyɛ minister, ɔyɛ president, ɔyɛ vice president, na wampɛ saa qualities wei wɔ saa nipa no ho a, ɛyɛ dangerous. Nti ɔsɛ onya leader a ɔwɔ akoma pa na ɔwɔ empathy, adwempa, na ɔwɔ ahummɔborɔ ɛma nipa. Saa nipa no na obetumi ne nhyehyɛeɛ pa mpo ɛde ato hɔ ama nipa a ɔwɔ man no mu. Ɛno nti na across our party, every sɛ 1992 yɛhɛ aseɛ sɛ yɛbɔ running mate din, at any point in time yɛnya huge opposition and resistance. Even in 2008, when Dr. Mahmoud Bawumia was nominated, yɛhunu agitations ne comment. National Council, National Council, like- even Oh, okay. Yes, but under Nti abere bi a mobɛyi running mate biara no, issues, they are lobbying, and subsequently sɛ National Council kura ahyia a, wohunu comment ahoroɔ. But Dr. Matthew Opoku Prempeh unanimously had that massive support within one hour na approve aba. It tells you sɛdeɛ nsɛm a yɛka ne siteɛ. Woba ne competency level a, papa no has shown competence. Ɔbɛyɛ member of parliament. Ɛno nti na ɛnɛ ɔfiri hɔ nnɛ, elections a ɛbɛyɛ ne kyena, delegate a ɛwɔ Manhyia South, they are not happy at all. They are happy on the other hand sɛ Dr. Matthew Opoku Prempeh abɛyɛ running mate na ɔba abɛyɛ the next vice president. That makes them happy, but they are not happy sɛ papa ni firi hɔnom as their member of parliament. Na that constant collaboration and support a wɔn nya firi ne hɔ no, firi ne hɔ no. ɛno deɛ, they are not happy. But what makes them happy ɛne sɛ papa ne kɔyɛ running mate and subsequently wabɛyɛ the vice president na ahyɛ ɔman no animonyam. Yɛde ne kɔ education ministry ne policies and programs, implementation of free SHS maka. Nana Addo Dankwa Akufo Addo baa wiase, n'ani so ade hunu baako a na ɛyɛ baako ɛkɔm in 2007 ɔhyɛ aseɛ kaeɛ was free SHS. 2012 ɔkaeɛ, 2016 onya power, the only person onya ne mu gyidie out of the men a NPP wɔ nyinala, onya ne mu gyidie sɛ obɛtumi ama ne vision abɛyɛ reality was Dr. Matthew Opoku Prempeh. From 2017 to 2020, Dr. Matthew Opoku Prempeh hwɛ ma free SHS ɛbɛyɛ reality. Ɛnɛ ne okasa yi, over 4.2 million, 4.2 million na ɛnyɛ free SHS so fa soɔ. In 2020, in his out of our history, second term government bi anya dumso dumso problem. In 2006, John Agyekum Kufuor face dumso dumso, subsequently leading into opposition in 2008. In 2012, NDC under John Mahama, second term government enya dumso dumso problem, ɛma lead the NDC to opposition in 2016. In 2020, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, knowing the history of dumso dumso in Ghana, ɛna ɔde Dr. Matthew Opoku Prempeh free energy, education na ɔde nkɔ energy sɛ ohun sɛ dumso dumso bɛba ama ɔman no ho akyerɛ no, nti Matthew Opoku Prempeh nkɔ gyina mu. Yɛhu ni at a point in time ɔsi mesɔ asiesie yɛdum na asiesie. At a point in time, amanfoɔ sɛ ɔnfa time table mmra. Matthew Opoku Prempeh si daabi, mímí yɛ minister ne deɛ ɛbibi ɛma ɛna ɛnam ne kasa na yɛgyina nkanea so. Yɛgyidie ni sɛ the nomination will be a best pair for Dr. Mahmoud Bawumia. You see, after the unveiling, on my speech, and my statement, out of the many speech a papa de kae, bibi ketewa baako pɛ bi, bibi ketewa baako pɛ bi na ɛkɔ. Ɛyɛ ketewa. Ɛyɛ ketekete. Wohu ne sɛ ɛyɛ ketewa? Nsɛm bebrebe a Dr. Matthew Opoku Prempeh n'ani agyeɛ, a happy Dr. Matthew Opoku Prempeh o deliver an acceptance speech, ɛna out of the many, bibi ketewa bi ɔfa pɛn twɛdeɛ na ɔhwɛ ketekete bi na ɛbaayɛ, ɔcompare the achievement of the massive achievement of Dr. Nana Addo Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne boss. Ɛna ɔcompare to Dr. Kwame Nkrumah, ɛna ɔka sɛ mo Kwame Nkrumah na achievement mpo no, you can compare that one to Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Di amanfoɔ ne na anya adwe yɛ mo. Mo Kwame Nkrumah no. Ɛyɛ third person reference. Ɔyɛ twi a, ɛyɛ mo no yɛ third person. Ɔno obi na ɛkasa. Assuming you see, yɛte kurom yi, yɛn nuanom deɛ, NDC fo, I always say this thing sɛ wampa kyɛw sɛ asɛm ɔkan no nyɛ nokorɛ. Asɛm ɔkan ne statement of fact. Yɛ kurom hanom no, woka nokorɛ bebree ana ho ayɛ ahi. Ɔsɛ ɔka twi a, ɔsɛ ɔka twi a, asɛ ɛyɛ deɛ. Wampa kyɛw sɛ asɛm ɔkan no yɛ wrong o. Ɔpa kyɛw yɛ mo no na ɔse ɛhɔ no ɛntwa yie a a leader a ɔyɛ correct biara ne ne suma ne deɛ tamatama bogu bɛyɛ bɛyɛ no baabi a bɛyɛ mfonso ɔno withdraw, ɔno akɔ anim. But deɛ ɔka yɛ ne deɛ, statement of fact. Mese, and I have stood behind this argument, sɛ Kwame Nkrumah was the leader of our country from 1951 to 1957, 1966, 1951 to 1966, 15 good years. Kwame Nkrumah achievement ni ayɛ 15 good years. Kwame Nkrumah, Dr. Kwame Nkrumah na achievement nyinara yɛ 15 years. 1951 to 1966, 15 years. 15 years. Ɛna nneɛma a ɔyɛ yɛ nyinaa ɔde yɛyɛ, okay. Na Ghana population enu 6 million, 5 point something, ebi si yɛ 4 million, ebi si yɛ 5 million, na enu 6 million from 1951 to 1968, 15 years, because in 1951 Nkrumah was the leader of government business. Ɛna the queen ɛyɛ pri ɛyɛ the head of state. The head of state. Ɛna woyɛ leader of government business under parliamentary system of government ah, you run the day to day administration of the state. So from 1951 to 1957 a Ghana benya independence, a in 1960 yɛbɛyɛ a republic, a yɛ pam the queen firi hɔnom, a from 1960 o take the role of president, a from 1960 to 1966 coup ne baayɛ, o ka ne nyinaa bɔ ma 15 years. But don't compare the 15 years achievement to Nana Addo Dankwa Akufo-Addo 7 years, 7.5 years ah. Ɔsɛ yɛsɛ 7.7. Seven seven 7 years, 7 months. 7 months years ah. Nana Addo has overperformed untimi in terms of education. Mami ka sɛm kyerɛ o, go and pick only education, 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 4.2 million product ɛna free SHS mo aba every 2017 bɛsi nɛ. 4.2 million product ɔmo a ɔmo free SHS. Free SHS, okay. Ɛyɛ 4.2 million. Saa 4.2 million no ɛdɔɔso kyɛn even the population of Kwame Nkrumah Ghana in 1957. Na sɛ ne yɛ five point something million. Yes. Nti Na nti nipa yɛn fa sɛ 6 million nti 6 million. enuru enuru. No, 4.2. But close, okay. Kwame Nkrumah free SHS no for only the northern region no, saa time no na ɔmo yɛ sɛ ɔba educational infrastructure, adan, akwan, oh, Kwame Nkrumah, even in 1957 yɛn nya independence no, ɔbɛto sika puduo, wàá bosia da na wobɛto Kwame Nkrumah na Nana Addo Dankwa Akufo Addo nom, John Mahama nom, John Agyekum Kufuor nom a ɔmo bɔ bosia na ɔmo raise revenue ɛde kyekyere ɔman a, you don't compare such people to him. Kwame Nkrumah had enough resources to the extent that na ɔde bi kyɛ ama ahoroɔ okɔ Ethiopia nom ne Egypt nom ne desire to become the president of Africa, ɔde Ghana sika mpo na yɛ develop other African countries. But saa comparison wei no akɔyɛ so emotional, emotive, amanfoɔ mpɛ sɛ yɛde yɛadwene bɛkɔ so. And that was a topic a, with all humility, Dr Matthew Opoku Prempeh raise yɛ sɛ yɛ a yɛbɛtumi anya akɔnya na yɛdi saa da Saa nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ. Me position nie: in 1957 na nipa a Na ɛwɔ wode si. Ghana ɛne Africa, Kwame Nkrumah ɛbɛyɛ ɔno nso so ne deɛ. But after post 1957, 2000 yi bɛn, ɔmo bɛn, the kind of population a ɔmo wɔ, ahokyere a aba wiase, sikasɛm a Ghana koraa yɛ ni bi da hɔ, ɔba ayɛ sɛ ɔbɔ bosia, find a means to raise revenue. Now where the massive developmental projects a saa 2000 foɔ no ɛyɛ na Nana Addo has done exceptionally well. Yɛka saa, ɛno nkyerɛ sɛ yɛde tietie nipa bi anim so o. John Agyekum Kufuor is a fine person, ɔyɛ yɛn yɛ ma mpanyini. Sɛ woka sɛ Nana Addo ayɛ better than all of them, it doesn't mean sɛ ɔmo ba ayɛ like John Agyekum Kufuor, Atta Mills nom, yɛde disrespect wɔn. But nokorɛ deɛ, baabi a nokorɛ deɛ bi a ɔka, you are right. We are not happy to situate the current campaign as a yɛne CPP foɔ na yɛkɔ elections. Dabi, asɛm a yɛ nokorɛ woka a wodi ka. That is why I'm in position from day one. I agree and support the statement that Dr Matthew Opoku Prempeh. I think I've heard Western Region for enuanom mmeranteɛ bi a deɛ whether the NDC foɔ sɛ wɔn ayɛ o, wɔn sɛ sei ni sei ni sei, but that's also a reservation a yɛde bɛto nkyɛn. Mate. Mate. Dr Matthew Opoku Prempeh will make it that profound statement. Mate. Ɔse sɛ ɛntwa yie wɔ language mu no a, with all due respect to nipa, Ne statement ne da with all TV due ni so respect, na ɔsɛ ɛda ɔ withdraw ɛda ɛda mu no, ɛda but screen a ni so. statement of fact ankasa na papa no. Mate. Ne din de Safo Raphael Patrick, wɔyɛ the Ashanti Regional Youth Organizer of the ruling New Patriotic Party. Ɛna mote ne nka no. Doc, maame wakɔ aba. Yeah, wo so. Na wo ho yɛ? Ɔba de adaroma. Yɛda Awurade ase. Mame nkɔ Patrick Atua hɔ nom. Patrick, mame ntie wo for the next 15 minutes. Ɛwɔ yɛ ne mi. Mame ntie The wo. next 15. Ada wo de wo yɛ no na me na ma hwɛ. Me hwɛ. Ah, na wo no anya time. Wo de yɛ internal party issues asɛ na wo no anya time. Boama, ma me nkyia wo na Dr. me Matthew nkyia Poku Doc. Prempeh kyɛw pa ne da wo nkyɛn. Sɛ mo so mu. Ma me nkyia Doc. Yɛ ba hɔ. Ma me nkyia Doc na me nkyia Ralph. Na po asɛm na aba yi o nso. Bɛ den yɛ bɛka. Na po asɛm na abɛyi o na so dɛ. Yɛbɛka, yɛbɛka, yɛbɛka. Na menkyia partyfoɔ a ɔmo hwɛ yi nyinaa. Fitani bi a ɔyɛ me ka, yɛfrɛ no Bibi Original, Bibi One, kasa no n'ani agye. Ne n'ani agye paa. Ɔhwɛ yɛ, mekyia no. Ɔsɛ menta nkyea but mahyɛ da abɔ ne din sɛ Original Bibi One ne deɛ baako pɛ. Na ɛsɛ no ara no, senior NPP foɔ a unveil Dr Matthew Opoku Prempeh, in fact, I remember that day, that Tuesday, me hu wɔ Manhyia. But time a me hu ne baabi a na wɔ meyɛ sɛ ne mu wa. Na me- Media general foɔ bɛyɛ outdoor ɛwɔ Kumasi, wɔn Kumasi, bɛyɛ new day no live Kumasi, nti mekɔ represent NDC kɔka borɔfo kakra. Ɔte ase, mewie nkɔfoɔ sɛ, "Eh, Kwame, sɛ wɔte borɔfo," nam sɛ, "Ah, Borɔfo ka. Hwɛ gyae, me sisi ne tiri ase na medane dane no na Ɛno ara no. Ɛkɔ yɛ. That was just on a lighter note, nti ɛno nti na wohu mi o. Manhyia na nyɛ NPP fo program no bi na mekɔɛ. Aha. Nti wo sɛ wo set records ne street. Oh no, there was a say live TV No, on TV3, nti yeah, no, obiara hwɛ. no, Yɛkɔyɛ no, program. Nokorɛ. So I went there to represent the NDC. Me ne Kofi Amoabeng ne PV Jantoa. Nokorɛ. Nokorɛ, NPP foɔ ayi Dr Matthew Opoku Prempeh na ɛyɛ nkɔmɔ a yɛdi wɔ haa. In fact, wohwɛ adeɛ no a, kwan a wɔfa so yɛɛ no a, wɔn narrow ne bɛka Ashanti Region nko ara no. Na ama Napo aba abɛyɛ the obvious choice. Madi kan ka kyerɛ sɛ the decision by the party sɛ ɔmo announce ne publicly sɛ ɔmo kɔ Ashanti region akɔyi ɔmo running Akɔyi mate running was mate no. undemocratic. Okay. Ɛyɛ so conservative and indigenous. Okay. Mo betumi atake saa decision no at the highest level of the party. But you don't make it public. Menim sɛ ɛwɔ party fo bebree wɔ party no mu a saa adeɛ no wɔn adi ho yaw abɛsi nɛ. Kɔ by that announcement obi a na ɔwɔ any part of the country a na ɔno nso ɔbɛpa sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ running mate no, that singular announcement no killing ne ambition ɛne ne future dreams in the party. So I think sɛ that thing no going forward no ɛmo ɔmo nyɛ biom. Nti ɔmo yɛ saa mistake no na afei abɛ narrow to Ashanti region. Ɛna ɔba Ashanti region ha, majority of the party NPP foɔ no nyinaa were vailing for Napo. Nti na akɔyɛ te sɛ sɛ Alhaji Bawumia mo sɛ mo ba Ashanti region na mo reason sɛ mo pɛ de Ashanti region pɛ ne deɛ a, ɛnna party foɔ dodoɔ na ɛwɔ region mu sɛ Napo ne pɛ no. So ɛnyɛ you don't afei no woyɛ ho hwee yɛ yie tó ho ne nkɔmɔ no kɔyɛ no because mo anya mo anya kɔ committee mo sɛ mo ba Ashanti region, ɛna Ashanti region no Rafo ti hɛ ɔyɛ regional youth organizer, wɔyi n'anim open open for Napo. Wohyia ɛfɛ ne sɛ Francois. Francois, yeah. Direct direct Napo. I mean, name them. Kyɛnmɔden no Kwaku Apia. Koka. Koka. Ɔno de ɔno ɔyɛ philanthropist. Ɔyɛ dɛ philanthropist. Ɔde no Kwaku Apia. Commissioner general philanthropist. Ɔyɛ dɛ commissioner general ɔho. Wiase obi Ɔde no Kwaku Apia. Menka ma wo. Ɛnyɛ wo deɛ na meka. Mate. Koka me nana fia mpɔnsa ɔsi wo nipa paa. Wo nipa sɛ. Wo nipa sɛ. Koka soso ɛsupporto Napo na Koka nko akoro ɔsupporto Napo no. Ɛno nko ayɛ ɛno nko yɛ whole nation. O ti ase ansa na wanya Collins Adomako. Collins Adomako Mensah. Afigya Kwabere North. Afigya Kwabere North MP. Fantastic, yes. MP by all standard. Minyi ni nfiri mo ho. Minyi minyi Patrick Etu. O ti ase na Collins mo nso so abɛ sɔ mi kyerɛ how Anapo si take over no. Yeah. What I say? No anya Collins mo nso so aba abɛto Hosanna ɛde asupporti a. Na ama ɛko na yɛ de ama ɔmo ɔmo ne Napo pere ne paa. Koka nko ara sɛ Koka ɔde ne ho Kwaku Apia ɛyɛ Napo no. Ɛno nko ara yɛ bɛ 80% down for Napo. Because mi nim Koka. Deɛ obetumi ayɛ. Sɛdeɛ aha aha ɛno ano aka. Minim sɛdeɛ Koka si yɛ ne nneɛma fa, sɛdeɛ osi submarine, sɛdeɛ osi yɛ ne nneɛma fa within the party across the region. Ɛsɛ ɔyɛ ayɛ father of the region. Koka. Mnam kam kyerɛ o. Ɔyɛ ayɛ father of the region. Nti Asante region ɔyɛ ayɛ father of the saa. Hɛ na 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 wo da wo nim. Na na ka kyerɛ Rafo sɛ o kamihyia no baabi a nka mɛkyia no ba mi mi hu ne nhyia no. Sa Koka wo hyia Koka da. Mi hu ne nhyia no ah oh dabi dabi mi hu ne nhyia no. Wonta wonhyia Koka na wakyia no. Amanfoɔ keka sɛ ɔyɛ. Sɛ o Koka yi ɔyɛ wɔ nipa ba wo deɛ wontɛ nhyia no nkyia no. Sɛ ɛdwa mefa no ɔmfa hɔ sɛ mefa ɛyɛ menkyerɛ wo mempa wo invitation mempa wo invitation enti enti okay busuburu busuburu 1 minute bia no atwerɛ Koka Koka to ne page wɔ Facebook ɛnam sɛ deɛ Koka ayɛ bɔ yi deɛ wayɛ no kyɛ wɔde no Kwaku Apia ɔgye no Kwaku Apia ada me te sɛ Koka support na po nam sɛ ayɛ ka me ne ne so na ɛte o afei deɛ ayɛ ka o saa na sɛ wowu nim no na yɛ ka wo ka bi me so me nta nhyia ne nkyia no saa ɛnɛ me nyinaa yɛ pɛ mo ada sɛ bɛyɛ yɛ so bɛnya na kyɛ ne bi wote aseɛ enti no kure ne Nyame anim na ama adeɛ no ayɛ den ɛwɔ hɔ so ɛnyɛ nwanwa sɛ Napo eyi mɛgye because within the party no na he seems to be the most popular ma wonim yɛsɛ yɛsua adeɛ bi wɔ mu as politicians sɛdeɛ wobɛsi ne nipa atena ɛdi w'akyi o because mepɛ sɛ mɛbɔ obi din ɔmo a ne ɔmo ne ne contest no bo ha wobɔ ne din a so oh wei deɛ nkɔ yɛ fine gentleman no but yɛne ne tena kurom atena tena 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 hey Kumasifoɔ ɛna na meka prɛmpa asɛm no yɛnhyia fufuo ase a yɛbɛhyia yi ase no so irrespective of your political dispensation yɛhyia yes yes yɛsɔre sɛ siɛ a yɛnhyia fufuo ase a yɛbɛhyia wɔ ayi ase yɛbɛhyia wɔ ayi ase ɛna Kumasi so de ɔyɛ den a yɛyɛ Kumasifoɔ ɛna asa na NDC ne NPP ba no ne yɛyɛ Asantefoɔ dada it's true ɛno wontumi nyi mfiri yɛ mu it's true it's true nti sɛ wo ne nipa te na wo ne nipa tena yie a ɛdummerɛ bi a ɛdi w'akyi because ɔmo a na ɔmo ne Napo contest no ebi mu wɔ hɔ a wobɛtena no aka sɛ obi nka ne ho asɛm koraa na ayɛ den because yɛhyia wɔn a aso wɔn hu nipa. O ta seɛ. O Kwame ɛte sɛ koraa ɔho ɛte sɛ papa ne bi o nyɛ ɛte sɛ ntraa no. O ta seɛ. Ɛne wote kurom ase mo nkyeakyea. O ta seɛ. Wasɛm ba. Mo nta nkɔ ayie. Dabi ɔnkɔ ayie. Ohyia wɔ ayie aso koraa wɔnkyea wo. Ah. O ta seɛ na wohyia wohyia wo nkyea yi. Mm. Na wasɛm aba na wopɛ sɛ yɛmɛtena ha nkɛn. Ɛyɛ. Ɛyɛ. Ɔka no korɛ o. Ɔte ɔte raf. Ɔhɔ eri ase. Ɔkɔ raf. Ɛkɔ yie ma ne di asa o. Ɛkɔ yie. Mi bɛ titi asisi mu. Ɔde ɛtena hɔ. Mi bɛ titi asisi mu. Yɛrɛ titi si. Mi bɛ titi asisi mu. Yɛrɛ titi mu. Mi bɛ titi but you see yeah but the dumre bi a. Edumre bi as people let's say the truth. Yes. Ni ahontɔ yi o. Yeah yeah yeah. Yɛn ka no korɛ na ɛna eri ase so so. Sɛ obi yɛ a monka sɛ nipa sima nyɛ so owu yɛ a fene ɛkɔ twerɛ tribute tententen abɛka ɔte ase no moma yɛhu sɛ nipa sima si deɛ ɔyɛ no ɛyɛ na wɔkɔ so aboa wa gyɛ sɛ hyia na yɛnhyiahyia anɔpɛ mete a na meka ɔman hene asɛm yi sɛ mesɔre yɛ a mekɔyɛ nsiyie ɛnɛ ne birthday na ne birthday ne nyina akyi no agya ayi wakɔdi nkran abusua no hɔ nti mese mɛhwɛ na mayɛ n'akyi yie ama no na mmom ɛnɛ interoperability ne mmom na ɛyɛ adwuma nti wɔmfa ntom na menhwɛ akyire nsaa no nyinaa memmɔ ma no na menhwɛ akyire ma no woyɛ sure sɛ nsaa na akɔ nsaa deɛ mɛbɔ oh, na Brian Brian bɛtumi afrɛ ɔbɛyɛ 30 minutes yes na afutuo nko a na ɔne wo kasa wokɔ program kora ɛnyɛ ɔno ne show na ɔtea yes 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 ɔtumi frɛ wɔ anwummerɛ yes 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 sɛ kwame ne te ɔha se ha se yɛ ato bo yɛ ayɛ se oh. So ɔma hene deɛ ɔyɛ father for yɛ nyinaa yɛ bra panyin baako nti wonim that aspect no wɔ hɔ no mm. But you see, nneɛma bi akɔ so a ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛtwe yɛn adwene si so. Sometimes nneɛma bi wɔ hɔ a sɛ wokasa na woyi firi mu a ɛbɛboa. That comparison NPP foɔ de wɔn ho toto Kwame Nkrumah wɔn nyae na nyɛ ɛhyɛ abufuo. Okay. You see, Kwame Nkrumah bɛyɛ deɛ wayɛ kɔ. There's no menim ah, what is the basis kura mu obi asɔre sɛ wɔde Nana Addo amamuo wei ɛtoto Kwame Nkrumah ho. I mean how will you even start that discussion? O deɛ be fair to yourself. Nkrumah never dies. So I don't know why. Onim sɛ saa asɛm wei waka pɛn. Ɔmo bie free education ɔmo commission no. Ɔkan. Na po. Ah, sɛ obetumi agyina asese aka sɛ Nana Addo aban no ɛyɛ popular than Nkrumah's government. He said it. On that, I have a video of that. Okay. Joseph Yamin so. Ɛna ɛna ɔsa raf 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 tama raf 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 tama raf kasa na ma yɛ di. O de o de mɛba raf raf mesrɛ raf raf raf. Eti nukuri ne nyame anim ni obetuma aka n'asɛm anka obetuma yi hɔ n'afiri mu a na nka ɛnfa asɛm bi anyɛ den ɛmrɛ no but to compare this government to Nkrumah's government. I mean, me me nim me nim de bɛma obi me mpɛ sɛ mɛ use words bi ama obi ayɛ saa adeɛ no. You don't have to do it. Ɛna asɛm na ɔka yɛn ɛnyɛ Kwame Nkrumah nko ara o, President Kufuor koraa obu n'anim tia. Ɔno ane nana. Hɛ tie tie nkɔmɔ ni yie. Wopa wɔ tape na mɛmo abo. Ɔse mo Kwame Nkrumah no mo ko ɛna otwa so. Foɔ no nko ara na ama. Foɔ no nko ara na ama. O deɛ bɔ tape no. Eti ka O deɛ ɔka asɛm wei meka bi a. O deɛ o deɛ o deɛ o deɛ bɔ tape no. Ɔse mo Kwame Nkrumah no for mo time ko nti. foɔ no nko ara na ama. Patrick. Oh, o deɛ just listen to the tape. Oh, o deɛ tie tape no. Tie tape no. Oh, eh, ɔbɛ sɛ tape na ɔmo ni tia. Ɔbɔ tape na nkɔnka deɛ ɔkɛ. Tape no deɛ wɔ hɔ. Tape no deɛ wɔ hɔ but but deɛ enim yɛ sɛ yɛ sɛ ɔka kwam ɔsɛ mo Kwame Nkrumah no. Ɛna kɔ ɔsɛ kasa biem ɛna ɛna biribi pusi no otwa so. Ɛna ɔka ne hɔ na ɔka. Nti kɔ ɔsɛ ba bɛka sɛ mo mo deɛ. Ko foɔ no na ama. Nti ɔka mo. Ko Patrick Patrick. Yaw eti emu ana ɔsɛ ɔtorofo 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 na ɔsɛ mɛdansi ni wɔ aburukyiri. Mese bɔ tape no na nka amanfoɔ hu sɛ nyɛ ntoa na metwa. I have listened to the tape. Asɛm a meka yi wotie. Ɔsɛ ɔbɔɔ Kwame Nkrumah no kɔ wobɔ din atoa so o. Ɛna biribi prompting no na ogyaeɛ. I mean obi a watie tape no biara nim. Okay. And you can easily avoid it. Ɛna me setting na ɔmo yɛ maa no nankasa no I don't understand. Wowɔ unveili running mate. You could have have a, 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 a serene atmosphere. O ta se, ɛde sɛ deɛ NDC yɛɛ no. Mo yɛ Professor Gennaro Poku Adwuma na Sometimes baabi a wogyina ɛkasa etumi guide the way you speak. O ta se the atmosphere a wogyina mu a wode kasa no etumi guide wo wɔ sɛdeɛ wobɛsi afa wabɛkasa. But wode ne kɔgyina nipa mu bebrebe na partyfoɔ yɛ no twɔbo eyeye a it can carry you away. Wote aseɛ? Ɛbɛtumi a carry you away ama asɛm no the actual asɛm no a wopɛ sɛ woka no ankasa no wontumi nka. So I think sɛ it was easily avoidable. Adeɛ a na na wonim NPP foɔ no di nkɔmmɔ sɛ wɔn ayi running mate Ashanti region nti Ashanti region ayɛ yie. Ɛnyɛ nokorɛ. Yɛma wɔn 44 MPs, 9 cabinet ministers. Amfa mpuntu amena Asanteman a, ɛnyɛ baako a wɔayi no afiri mu ɛde title ato no so running mate na ɛbɛsesa Asanteman. Sɛ 44 members of parliament, mo a mo yi cabinet ministers 9 out of the 19 na wɔn firi Ashanti region. Sɛ saa nnipa wei mu nyinaa ne CEOs a wɔn firi kurom ha, Deputy CEOs. Deputy CEOs, Asantefoɔ ne Ashanti region foɔ a ɛwɔ aban wei mu a wɔn ka bi wɔ mu, ɛntumi amfa mpuntu ammerɛ a, ɛnyɛ baako pa a makɔ yi no de title foforɔ ato no sɛ fi no akɔ yɛmfrɛ no running mate ɛna ɛbɛsesa Asanteman hyɛbere. So I don't see anything new a ɛsi wɔ kurom ha sei. Ɛnti me deɛ, NPP foɔ no bɛtumi anunu wɔn ho na wɔn asere. But sɛ woba fam, if woba fam na sɛ wohyia Kumasi foɔ no a, obiara sɛ biribiara nsi. Ade foforɔ biara nsi because yɛama wɔn 44 MPs. Yɛato 1.7 million vote ama wɔn. Out of that, 9 cabinet ministers afiri mu afi. Ɛntumi ammoa Asantema. Wɔn promise yɛ 5 interchanges. As at now a me ne wo kasa yi, baako koraa wɔn antumi anyɛ a, ka wɔn mfa nkasa wo deɛ, yɛkaa 5, yɛawie baako. 5 interchanges. They couldn't complete even one. 44 members of parliament, 9 cabinet ministers. Ɛno yɛ cabinet o, wɔn a wɔka ho mae, deputy ministers na ade mae. Ɛnti ɛdeɛ ade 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 foforɔ bɛn na asi? Sɛ yɛma wo 44 MPs, yɛma 1.7 million votes, 9 cabinet ministers, na sɛ wɔn nyinaa ntumi amoa Asanteman a wɔayɛ ɛho mpuntuo biara, de NDC foɔ no a yɛn ɛma yɛn 4 MPs pɛ no, yɛhu mpuntuo a yɛde baa kurom ase yi. Wo deɛ wonim hwee koraa, sɛbisɛbi dɔkono ɛto ase deɛ wohu a wohu saa ben. Wopie Kumasi ahwɛ KJT ayɛ esi hɔ yi. 4 MPs pɛ na mode maa yɛn o. Woba Asante mantam ase a, hospitals ɛnora mekɔtwaa mu kɔ Nkareɛ na mehwɛ Afari hospital mesi yee wei NDC te akonnwa so a, by this time nka yɛawia ma over 10,000 nurses, ɛyɛ 5,000 bed capacity nti ka by this time ebia wobɛduru no nka bia 10,000 nurse ho ahoni oh ɛne doctors ne ɔmo bɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Sɛ wia regional hospital sɛ NDC tena akonnwa so nka by 8 years nka saa hospitals ne nka emie bie ɛna ne nyinaa da so gu hɔnom, wote aseɛ? Ɛnti sɛ yɛma NDC 4 MPs na ɔmo de saa mpuntuo wei nyinaa bra Asanteman na yɛma mo 44 MPs na mo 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 score card ni a, ɛnyɛ baako paa wakɔfrɛ no running mate na bɛyɛ sɛ Ashanti region. Ebio, NDC mo Ashanti region 10 community day schools as we speak, emu baako baako 6 yɛwie, nkora te mu kɔ school. 44 MPs na yɛde ma NPP foɔ no, ɔmo nkyerɛ yɛ 4 a ɔmo so asi awie in Ashanti region. Do you get it? So you, Mate. you can't you can't you can't you, you can't simply do that. Mate. Enti biribiara nsi wɔ Ashanti region. Mate. Ade a aba ne sɛ MPs na wɔn adi ehwamɔ 44 no, ɛna wɔn ayi baako de din bi ato no sɛ fɛn running mate. Nothing has changed. Mate. Ade foforɔ biara nsi. Meda ase. Abusuafoɔ, ne din de Patrick Atua, wɔyɛ Director of Student Affairs and Elections for the NDC, ɛna ɔsa so yɛ leading member of the NDC and a communication team member. Maame nhwɛ sɛ Dr. Matthew Poku Prempeh na ɔma me nkɔ doc for purposes of time, mpɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ ne ma sa nya time ama mo no yɛ wrap up. Na ɛwɔ dabi mesrɛ wo, ɛyɛ it's Dr. Matthew Poku Prempeh ka Kwame Nkrumah wa mpɛ mpatwo, yɛnkɔ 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 tie yɛnkɔ tie voice, ɛyɛ ade a ɛyɛ is in the public domain. Doc, ma me ntie o, Dr. Matthew Poku Prempeh ne issues. Yaw, deɛ di kan, ma mena wase na me so memfa akwanya wei so ɛnkyea senior Yaw na mema no afinhyiada soronko, mema no happy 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 birthday. Na yɛn mpaebɔ ne sɛ gradually senior Yaw abɛyɛ institution. Ɔyɛ very big institution. Yes. Na ɛtɔ da na adeɛ bi bɛn wo na sɛ ɛɛbɛɔde ba a woanyɛ careful a wonhunu. Na maka asɛm bi de ato m'akoma mu, bɛkɔ akɔyɛ chief usher ɛde ama Liberty Conference. Yaw, Nyame nhyira wo. I sit back na mehwɛ baabi a ɔnenam a ne baabi a Nyame de no aduru a, wɔyɛ father for all figure ne bi a yɛn mpaebɔ ne sɛ Nyame ntoa so na ɔnyɛ ne kɛse. Hyia nam ne ne hyia ɛyɛ den akyɛ. Akyɛ paa. Yɛ anɔpɛ, me nsɛm no mɛbobɔ no tɔtɔtɔtɔt. Masɛm edi kae ɛyɛ NDC woman a afrɛ no Amonu. Amonu. Megyina Amonu anam na mede adwato ato Ralph anim sɛ nka yɛwura Matthew Opoku Prempeh, Nyame aliftini a Manhyia South abɛyɛ vacant yi, nka munya mfa nto hɔ na Amonu ɛmfa no sɛ Onkodi one term koraa. One term pa. Wate aseɛ? Wapili wei deɛ. Me nua no, me nua ketewa no. Na nka NPP NPP ma. Decision wei deɛ ɔntumi nteki. Dabi sɛ fa kɔkɔ dua hɔ. Wɔhyɛ aseɛ a na ɔno na ha aseɛ de foro soro hɔ. Ɛbɛkɔ akɔpie Nyankopɔn anim. Na deɛ yɛma no ni sɛ even Napo koraa bɛsi fam na 6 months yi wakɔtena hɔ nom a yɛn create artificial bi fama no. Eti Amonu mempa Amonu, but yes. you see, the interesting aspect of it is that Amonu nsusu ɛma ne confidence nkɔ so na ado ano dɔ nwura a ebi wɔ ebi wɔ me te kaa mu a mi tie ne ba na mi sere Amonu se N'ani yɛ den. Poku Prɛmpɛ koraa no. Ɔno a na ɔpɛ no. Ɔpɛ mu no a na na ɔpɛ ɔpɛ mu no. na na ɔpɛ no. Me nua baa, wodo ano dwa nwura a ebi Ebi wɔ wɔ. na saa demand wei deɛ ɛnyɛ easy ba. Yɛn mpaebɔ no sɛ Nyame bɔboa wo na wɔfa akoma so adeɛ abɛm. Yaw, issues no, Ralph atackle bi about the impact of free SHS issues no bi wɔ hɔ a na sɛ mbɛtena radio so ayɛ a mempɛ sɛ mɛbɔ yam bebree. Ma yɛn back on research bi ana me pick free SHS, the numbers involved, and the numbers involved no, me focus so solely on the WAEC settings a students no ɛkɔtenaeɛ a, number of students a WAEC release sɛ wɔn de aba abɔnten out of the free SHS no. And unfortunately, numbers no and support the general statement ɛwɔ abɔnten. What are the numbers? Ɔnyɛ preview to it. Okay. Maybe WAEC bɛma WAEC nti statement. na mehete. No, not hitting. Yes. Discussion here. Yeah, yeah. If you have any information, help us so that Enti- we can change our. Ralph said nipa bɛ four, is it 4 point Yeah, so 4 over 4 million. 4.2 million Yeah, students. Students ɛna benefit for, okay. Ɛno nyɛ yɛ topic nti. Okay. Drop out okay. Average 50,000. Enti na Drop yaw. out. I'm telling Ɔmo you. ɔmo ɔmo ntumi uncomplete. Ɛnwie. Ɛnwie 50,000 ɔmo ɔmo awie. For the past 7 years. Dabi, ndu 4 million. Okay. Okay, ɛyɛ another discussion a ebia yɛbɛyɛ na yɛde Yeah, figures nti no wonim. aba. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na mɛtumi anya facts no correct, and ɛnyɛ no na mɛka, I'm just looking just a gist of it. Me go back to 2010 ana me pick year biara WAEC release a wɔde ba, the total number of students a yɛsei, ana me check the growth both in numerical and also in percentage. In 2023, WAEC e release 448,000 plus students. Na wo check a, in the history of Ghana period a numbers bi aba paa na ɛwɔ soro was, I think, the year 2013. Na ɛno koraa deɛ kɔfa baeɛ no, maame nkyerɛ mu ansa. Me sɛ Ralph ni data ne nti mɛshare with him na later yɛaka ho asɛm. Ɛwɔ time a yɛ cancel 4 years ɛne 3 years no. Yɛka wɔyɛ bom. teacher ni 20 yɛka yɛ dɛn ebo mu, nti you see a huge jump of 135% increment. Woyi no firi hɔ a, deɛ aka no nyinaa yɛ nominal growth ana aba mede bɛto hɔ. Nti wɔn mo mpɛ so wɔn yɛ research no, some of these informations, they need to go out, pick it na wɔn atumi ayɛ. Mi hu drop out ni na mi sọ. Nti ɛno nso yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom. Now, sɛ mehwɛ me nua Patrick a, ne position as a NDC communication member, edu baabi paa na nsɛm no kɔfa nkɔfoɔ bi ho a, Patrick brɛ ɛwɔ ne ka mu because ɛwɔ ɛkwan a wafa so sɛdeɛ waka no yɛ Asantema mu ha deɛ, woyɛ dan ara na yɛbɛkɔ akɔhyia eyi ase, Yes, asɔre ase, yasɔre. eti tɔ da na Ebehyia ɔbɛtena wedding hɔnom a, ase, ebehyia party ase, nsɛm bi wɔ hɔnom birthday. a yà na ɔbrɛ paa ɛwɔ dɛn ɛwɔ ne ka mu, eti ɔnyɛ n'adwuma yɛ nneɛma ne yiw nyɛ ne yiw ɛna bɛ mbɛtena ha metwa. But doc, there's one interesting idea about these guys ah. Ɔmo ɛnka nkyerɛ yɛ a yɛwɔ abɔnten bi a yɛnom a yɛ closer to them will see. Patrick Etua ne Ralph, wɔn ni ɔmo ti a ɔmo yɛ sisi yɛ ka camera ne capture ɔmo a, but ɔmo kasa no wɔn hwɛ ɔbɛka so ɔmo yɛ enemies a ɔmo bɔ ɔmo to twɛdeɛ ni, but yɛ sɔre a ɔmo kɔ didi abom, ɔmo kɔ nante abom. Nti that is the nipa su. A ɛwɔ wɔn mu a wɔn bɛtena ase a, they create a fake impression for viewers no. Social media. So hu. Okay, I've always maintained sɛ wopɛ one of the funniest political morning shows on Saturdays a, ɛyɛ when this team comes around. Ɛkwa yɛ fa so conduct yɛ ho. Mi ba mi tie mu anɔpa ne nyinaa no, it was like a laughter ground. Wa a wote fie a wokɔ ayie, asɛm bi kyerɛ wo so, ɛkwa yɛ bɛfa so ɛdi code message ni bie no, yɛ try sɛ yɛbɛyi wo haw ɛni bi ɛyɛ den ɛfiri hɔ a ne ama reasons to smile. Nti yɛbɛtena hanom a, issue no ɛyɛ nkɔmmɔdie ɛne namfofa ana yɛde boa aman no kyekyerɛ. Na me zoom into yɛwura Dr. Matthew Poku Prempeh. Okay, masɛm no maame moa Patrick Ralph issue statement na mekiiɛ no, ɛyɛ the final product asɛm na meyɛ den meka. The final product a wɔn pass through WASSCE wiwie yɛ a, mɛhyɛ de ama so that later on no. Nti mempɛ sɛ mɛka no bebree. Ɔmo kɔ ya bɛtwerɛ WASSCE no. Ɛho asɛm na mɛ final product no. Wohwɛ WAEC statistics na ɔde ba na ɛne communication out there, there is a bit of variation. When you talk of enrollment, difficult to support it with data, but the final product a WAEC de ba abɔnten every year, no. Ɛnɛ mede bɛma no ɛda foforɔ. When we come, we do we deal with it. Yɛrɛ ma to Poku Prempeh, ɛgya ebo, ɛgya ebo, Nyame adom yɛ mighty, Nyame ayi no awie. Na it was a very colourful event. Wohwɛ the ambience, ɛkɔ mu fa so yɛ biribiara na it was very excellent. Na wohwɛ various submissions na ɛbaayɛ na deɛ kɔfa a bit of na a slip of tongue, let me call it, was that I would have thought sɛ such a gathering no na sɛ ɛyɛ official outdoor a yɛbɛma no akasa no, I thought that it should have been a prepared speech. Nka meka prepared speech a, ka yɛn yɛn twerɛ ma no. Engu krataa so. Mfa ma no. Na nka ɔnyɛ dɛ na ɔn submit, ɔn present ɛmfa ma yɛn. Sɛ megye di sɛ nka ebi a wɔn yɛ ni sei a, nka ne team around him na wɔn bɛ prepare such message no, they would have anticipate the potential of such statement, how a ɛbɛ twist all the good side of ne outdooring no ama nka wɔn bɛ yi ayɛ den ɛde afiri mu. Unfortunately, antumi ankɔba ne saa ana ɔmake that statement no. Deɛ ɛɛya wɔ mu ne sɛ that a bit of one minute or even it's just about 15 seconds sentence or phrase I take it the shine out of the whole program na wɔn yɛ den wɔn yɛ no. Na before sɛ na ɔbɛkɔ hɔnom, there are a lot of issues right from Manhyia ɛne baabi ɔkɔ faayɛ ne obeduru hɔ no. There's already general perception about who Yewura Dr. Matthew Poku Prempeh is. Nti masɛm a meka ne nan pɛ yi to end this whole thing is that I think that ɛyɛ word bi a mi use de ama na it pains me, but I have no option. Wosua nneɛma a, there is a word bi a anaasɛ phrase bi a they call it emotional intelligence. It's a common thing a sɛ na nka me ne na adeɛ kyen a ɔhete grounds no ɛɛra ne na ɔkɔ Amanfi no, na nkɛsɛ sɛ ɔpaase comment ni bi, because yunim Ghana fo yɛ su asɛm ne ba yɛ bɛsɔm gidigidigidigidi, eventually yɛ gyae ɛma ne die natural death. Now ne statement na ɔkɔ Amanfi West or reinforce about when you are confident na wɔkasa, you are termed as arrogant ne that sort of thing, but wotwa ntoro a yɛbɔ yɛn nsɛm ano, ɛno nso yɛ somehow a statement of fact, because Ghana wo mu ano yɛ dɛ na wɔka nsɛm a yɛde biara na yɛbɔ yɛn nsɛm deɛ dɛn ɛde ma wo. But ɛnam appraisal or negative reaction a na esi wɔ previous day no, I would have thought sɛ na nka ɔbɛyɛ mute, ɔnyɛ dɛn ɔnkɔ. Eventually ɔde apology ayɛ dɛn aba. We leave it to the general public to discuss, but amasɛm a mede ma no sɛ ne handlers ɛne Yewura Matthew Poku Prempeh, ɔyɛ big brother, nti tɔda na small brother to big brother for na ayɛ very difficult. But I have no options. Ɔkasa a, ɔnhwɛ ne settings. Ɛtɔ da Ghana fo yɛ obi tumi hwɛ w'anim, ɛkwan a wano wode bɛbie koraa no, ɔconclude about you. Ɔnhwɛ ne settings, ɔnhwɛ people around him sɛ na message yi a mede kɔ yi, how are they going to take it? Nti wɔhwɛ where to say it, when to say it. and how to say it. Ɛtumi master about this analogy na mede ama no a, he will go a long way and ɛbɛboa ne ne ambition no. Anyɛ ne saa a, right from sɛ no ɔbɛba no, I follow a lot of commentaries and it look as if sɛ perception no right from the first statement no mm. build up. Ɛno anadwo mehwɛ mehwɛ post bi a Global Info Analytics ɛde ayɛ den ɛde aba and they are pointing towards the fact that based on that statement a yɛwura Matthew Opoku pɛ ɛwe ne yɛ no, they said that 46% of NPP supporters in Greater Accra are saying that using Major Matthew Opoku Prempeh as a benchmark, ɔno na ɔmo hwɛ ne so ayɛ den ato aba, they are going to vote against them. I think these narratives are not good. Again, mehwɛ all the most of the social media platform, baako bi so bɔ sɛ fam sɛ ɛda sɛ pɛs o sɛ pɔs so, wɔn nso de wɔn ɛ survey ɛyɛ den ɛbae after the outdoor. Instead sɛ ka the outdoor of Yewura Matthew Opoku Prempeh ɛba bɛ ɛ complement the effort a Yewura Dr Mahmood Bawumia anaasɛ gains na ɔnya no on the grounds no, 2-3 days after the announcement of the running mate no, ne gains no ayɛ den adrop. Because I've been following various posts na the last post of Global Info Analytics ɛde baayɛ was that Yewura Dr Mahmood Bawumia was narrowing the gap he was between closing ɔno up, yeah. and John Yewura Mahama. John Dramani Mahama. Nti one would have thought say with Napo's announcement nka gap no ɛbɛsa narrow. Unfortunately, the adverse founders na then aba. Nti I sit here and I can only appeal with them say the handlers ɛtɔ da yɛ very difficult bi obi gyina platform so na wɔ kasa ɛden sɛ obetumi adraw na We so so na yɛ ex tempos like menka ne sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛatwerɛ ɛde ama no, ɛyɛ ne ɛna wohwɛ atmosphere no so so mmerɛ a Dr Matthew Poku Prempeh yɛbɔ ne din, yɛbɔ ɛdɔm no gye so saa no, like it brings some energy bi ne adeade. Nti you want to do something before akɔbi na ka do something before you die, so eti ɔma environment no ɛkenya no. But in all no, I can only hope and pray say that first day quote. Ebi nso so kyerɛ sɛ wanyɛ saa a, sɛ nka yɛn discuss no week yi nyinaa Unfortunately- nka onya that attention No. that way no throughout the week. Yeah, so So the wanka question wei is, a, it is true sɛ wanka kenya bi, but what was the purpose of the outdooring? The purpose botaeɛ ɛtɛ akyire ne sɛ ɔba abɛ complement, abɛ add number. Ɛnɛ statement na ɔmɛkiiɛ no, per all the surveys a aba abɔnten no, ayɛ negative ɛde ama no. Nti anya adeɛ a ayɛ boa no. That is my humble view. Mimi gyi di sɛ nka obetumi a stick to the performance of Nana Addo alone. You just mention what you have achieved, but ɛnyɛ asie we can only move on and make sure say moving into the future no, ebi a such occurrence no ɛnyɛ Ɛmma dɛ biom. ɛnsi ebi nyɛ dɛn ɛmma biom. Mate ne din de Dr Prince Obiri Yɛboa ɛna yɛte no nkɛn. Ralph, ma me nsa mmra wɔ hɔ Ya no me mu ne bio. doctor nya adwene baako pɛ, me ne ne nya adwene kɔ. Wo ne ne nya adwene koraa Doctor. on the issues nyinaa wa raise anaasɛ sɛ Doctor, me ne wo nya adwene baako po. Ade ntia? Baako baako. Ade ntia? Ade ntia? Ma me nti o. Ɔpɛ sɛ ɔkɔnkuru di sɛ Dr Matthew Opoku Prempeh's nomination no ɛne ɛyɛ ne minus. ɛne the unveiling no deɛ efiri mu baayɛ comment Ɛdeɛ no na efiri mu baayɛ? abɛyɛ negative more than a positive. Ɛdeɛ na ɛyɛ negative? Wɔmfa camera no ntumi so. Ah, mpatwɔ o deɛ yi video no firi hɔ, yi video no firi hɔ no. Ɛdeɛ na ma, ɛdeɛ na ma ne yɛ negative? Mami ti o. Ɛdeɛ na ma ne yɛ negative? Ɔse polls Ɛdeɛ- polls a poll bɛn? obi te sɛ Info- Global Info Analytics ayɛ. Nti ɔbɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ohun deɛ asi. Ɛdeɛ na asi? Ɔpretend sɛ ohun deɛ Ɛdeɛ na asi. asi? Ɛyɛ harm to the campaign. Dr Matthew Opoku Prempeh's nomination agyingya yɛ base ama ahoɔden soronko abea party nim. Ɛdeɛ yɛ minus? Saa mu ma. Doc, sometimes I agree with you on certain issues, but deɛ woka ne nne yi, wonni nyinasoɔ. Ebi si ɛbɔ Dr Matthew Opoku Prempeh. Ɔsɛ Info Analytics. Oh, info ana info. Info Analytics na last week na ɔmo praise Pa wɔn. pa pa Patrick o deɛ me. Pɛ sɛ bɛbɛm ha Ah, o de so owia. Patrick, yɛn ni abira no pɛ. Dabi, Info Analytics last week na ɔmo praise wɔn sɛ ɔmo sɛ Bawumia again. Patrick. Ɔmo de aba sɛ na Patrick, na bɔ abegu Pat. campaign ni deɛ ɛndeɛ wonyi ntum. Pat, Mate. yɛgye research di, yɛgye research di. The NPP, there has never been in a history of Time biara nni hɔ a obiara research ama yɛato agu sɛdeɛ yɛn a na moyɛ no. Yɛyɛ sɛ woyɛ research a, papa a ɛwɔ mu no, yɛbɛfa, deɛ ɛnyɛ wɔ mu no, ne yɛasua adeɛ wɔ mu, ne yɛde a improve, ne yɛde abɛta yɛn ho. Saa na research deɛ ɛyɛ. Ɛnyɛ nokorɛ da sɛ Doctor Martin Opoku Prempeh eh, ne nomination ne ne subsequent statement bi de, ɛnyɛ nokorɛ. Mese, ɛfiri sɛ yɛbɔɔ Doctor Martin Opoku Prempeh din, hwɛ anigyeɛ ɛne ahoɔden soronko a abɛyɛ party no especially at the base of our party mhm. hwɛ dɔm a ɛbɛgu ɛbɛtaa n'akyi ne ahokeka a ne din no a yɛabɔ no mhm. papa a wayɛ amanfoɔ ne suban ɛne sɛdeɛ ɔsi tie nti ɛde gyidie ɛne awerɛhyɛmu soronko aba partyfoɔ no mu ɔmo nso na ɛkɔ akɔyɛ campaign ɔsi deɛ dɔkta se deɛ dɔk mesrɛ ba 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 sɛ nyɛ partyfoɔ nko na ɛbɛto aba o yɛsi you will need the floating voters ɛde adwane okay eh, sɛ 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 ɔde hyia nko a sɛ ɔde hyia nko a akoa dwane sɛ ɔde hyia nko a mm. akoa odwane mm. wohia wo partyfoɔ no wo base ne first na wɔn atiesie abɔnten ne ahɔhoɔ no akɔdi nkɔmmɔ na woyɛ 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 political party na wo base ne mu ayɛ mmerɛ wɔn ni awerɛhyɛmu ne akokoduro mm. wɔn ni biribi anyina soɔ to go out and campaign a wɔn na kɔ akɔyɛ campaign na ma wo ɛno hwɛ numbers a over 45,000 to 50,000 numbers ɛbɛgu Jubilee Park ɛyɛ partyfoɔ a wɔn agye campaign asi wɔn nan so in all constituencies. Nsɛm a wɔn kaeɛ ne awerɛhyɛmu a wɔn anya firi Asanteman kronkronkron dehyeɛ, Asante dehyeɛ kronkronkron Martin Opoku Prempeh, Tumfoɔ Osetu Nana, Santehene dehyeɛ, ne nana ankasa a ɔno na ɛde saa ahoɔden soronko aba party no mu ɛde kɔyɛ campaign. Doctor se sɛn? Doc mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo. Me nua eh, Patrick Atua ɛkasa no. Ɔse 44 MPs, 9 cabinet members, CEOs anyɛ hu. Wɔn na ɛka kyerɛ sɛ wɔn anyɛ hu. Santeman sɛ na ɛteɛ. Maka, I have considered on several platforms sɛ the Kejetia project, John Mahama project, even though wɔntumi anwie, MPP na ɛbɛwie yɛ, but yɛntumi nyi mfiri, ɛno koraa nyɛ John Mahama, Tamils project a John Mahama bɛtoa so a NPP bɛwie yɛ. Yeah, we concede it. But as we speak, saa 44 members of parliament a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da ano no, wɔn na hospital projects a including Sabronum 40 bed hospital, Manso Nkwanta 40 bed, Twɛdeɛ 40 bed hospital, Drɔbɔnso 40 bed hospital, Soame 40 bed hospital, Eurojet Tepa hospital project a John Agyekum Kufuor hyɛ aseɛ, Eurojet Kumasi Afari project, Afari Military Hospital in 2007 na ɛwɔ Prempeh College akyi hɔ na na ɛwɔ. Ɛyɛ Prempeh College opposite na yɛtee sɛ nka Saa asase wɔde no na bɛyɛ John Agyekum site Kufuor for ɛkɔgye yɛ anka yɛde si saa hospital ɛna no. ɛna na wɔn sɛ asase no sua. Completion of 40 year old Bekwai 1974 ɛna Champon de even Bekwai hospital ho idea baeɛ. Ɛfiri 74 ɛfiri ɛfiri 1974 NDC na ɛbaa dodoɔ paa nso Bekwai project wɔn antumi anwie. Zipline drones a ɛnɛ ɛyɛ adwuma wɔ kurom ha, Asanteman akwan ahoroɔ a ɛtutuiɛ a 2014 John Mahama ne NDC ka kyerɛɛ sɛ ɔnyɛ Asantefoɔ kwan because Asantefoɔ nto aba mma no. Projects ahoroɔ maka, mese AstroTurf for the past since 2017 AstroTurf a mmabunu di so agorɔ wɔ Asanteman mu 24, 19 ɛna Akufo Addo awie no Asante region nko ara. Mate. Ansa na NPP mmaeɛ na bi nni Kumasi. Me ne wo kasa wɔ Asante region ha, kɔɔto dan 33 Ɛna Akufo Addo ato apete the whole Ashanti region. Ambulance. Na ɔde sie no. Ambulance. 49. Ɛna Akufo Addo ato aspread Ashanti region nyinaa. 49. Sɛ wokɔ akɔɔtofoɔ ɛdan a wɔn bɛda mu. Judges no. Judgefoɔ. Wɔn bɛda mu na wɔn anya asomdwie. Ɛyɛ uncountable wɔ Ashanti region ha. Mate Ralph. Police station a Akufo Addo asi no Asante region ɔnkanta ɛne ɛte kurom ha. Mate. CCT camera na ɛkyi akorɔmfoɔ. Mate. Meda ase. CCTV camera. Meda ase. Meda ase. CCTV Meda ase. camera Meda na ɛkyi ase. akorɔmfoɔ kurom ha. Patrick ma me Ɛhyɛ mmra aseɛ hɔ. da bɛn? Time Ma- a Kojo ma- Bonsu aha. Kojo Bonsu yɛ dɛn? ɛstarte sɛ ɔn Na ɛwɔ install he? cameras Na ɛwɔ ɛwɔ he? Kumasi na Na Ralph ɛwɔ ni he? Kumasi. Na ɛwɔ he? Na Na ɔni ha. Na Kojo ɛwɔ he? Bonsu de cameras Na maame bɛsisi nkɔ adum a mekae saa time ne yɛka de sere sɛ ee Patrick. te sɛ deɛ wotɔ wobɔtɔ no ahwɛ yɛ a camera Patrick, bɛkye wo. Patrick, Saa time na Patrick. Kojo Bonsu time no na mo na mo power. Patrick, mama no You see oh worry worry dabi time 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 Ralph, time ne time ne Time no na- worry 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 Na- time no eh, eh, time five, aka five minutes, ah Mr. ah time aka yi deɛ Why? ɛdɛ you see nkɔmɔ na ayɛ di na wa reduce no to police police dan ne ade ade no obiara nim sɛ aban biara ba a Na wosi market. there are some basic basic things a ɔbɛyɛ Baako na ano no si. o ta se keje tɛ market baako Na Kumasi international. na mo ka ne cf a you see The hwɛ second phase of hwɛ Kejetia oh wayɛ n'adwene sɛ wɔawie nti me time no Ralph, Ralph, ayi bo ama Ralph, bo ama Ralph, Ralph, ma- ma- mesrɛ wo. Ralph, mesrɛ wo. sɛ market cf a ka central market a mo hyɛ aseɛ you see ɛnyɛ asɛm na aba a ka yɛ ma yɛ apese ɛnkyerɛ borɔfo mu nkyerɛ yɛ wɔ abira buroni kɔkɔɔ te hɔ. Wate aseɛ? Sɛ ɛfo a, nka mo ɛne sɛ Central Market ada ne death trap si Kumasi mfimfini no. Ɛnɛ nsuo tɔ a na nnipa redwane. John Mahama hyɛ aseɛ, John Mahama no a mo mo se wammɛyɛ hwee no, ɔhyɛ aseɛ si hɔ si Kejetia. Anadwo nyinaa bɛdu a na nkanea sosɔ na yɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Mo, moabɛhyɛ Central Market ase phase 2. Mobɛhyɛ aseɛ, mobɛdada yɛn maame mo sɛ, eh, maame, mo, mo, mommoa yɛn na yɛnyɛ na bosea no a yɛkɔgye yɛ no, ɛmmene aban, ɛho nsiho ne mmene aban. Project a yɛakɔgye bosea a yɛde si, yɛgya si hɔ 2 years. Ama ɛnnɛ, ɛsi Kumasi mfimfini ada ne death trap. Ama yɛn maame mo anya baabi nni dwa, nkurɔfoɔ dwatiri ahye. Sɛdeɛ moasi atuatua Asanteman, mo baeɛ, banks a na ɛwɔ kurom ha a nkurɔfoɔ asave wɔ hɔ, First Allied, Kumasi dwomfoɔ nyinaa, ɛhɔ na na wɔn save. Moabɛgu First Allied Bank ama nnipa a na wɔyɛ adwuma wɔ hɔ, wɔn nyinaa ato apasa. Maamefoɔ a na wɔn sika da First Allied, bɛsi nnɛ bebree sika ahye. Moabɛgu nkurɔfoɔ nnwuma sɛ nkurɔfoɔ life. Aban a mobaeɛ, time a yɛn yɛbaa aban mu no, yɛwɔ banks bebree a na ɛwɔ problem. Biribi te sɛ First Capital Plus, Doctor Mensah Otabil bank no, yɛn yɛangu no. John Mahama, ɔpɔn sɛdeɛ na eh, Doctor Mensah Otabil criticize ne nyinaa no, tam a ne bank yi gu no, yɛkɔ evaluate yɛ ne yɛhu sɛ daabi, sɛ yɛnya bɛyɛ sika de hye bank no mu a, ɛngu. Ɛnna ɛtam 600 million Ghana cedis ɛde maa mɛ Pastor Mensah Otabil mo sɛ ɔmo nsan fa nhyɛ bank no mu. Ɛnna ɔmo kɔ divert yɛ de kɔ yɛ real estate ne adeade a ɛmaa bank no guiɛ no. Mo mo baeɛ a mokɔ evaluate banks no nyinaa na mobɛka kyerɛɛ sɛ mohia 9 billion. Abusuafo montie ne yie o, mohia 9 billion de ahyɛ bank no mu a bank no agyina. Aban nni saa sika no. Enti yɛma mo ngu bank no na mokeka bi mmom sɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ sika nhye ne yɛsɛ eboo yɛate aseɛ. Bo ama nkurɔfoɔ yi kɔguu bank yi wieɛ baeɛ na wɔn ba parliament bɛ report a wɔn nso wɔn de 25 billion ɛna agu no. Ɔhu nipa bɔnefoɔ a NPP foɔ yɛ sɛ wɔfa ase yare yɛhia 100 Ghana cedis ɛde atɔ aduro ama no woso wonni 100 Ghana cedis ɛna agya Koni mo wuiɛ Koni mo wuiɛ ne ɛfrɛ ɔse wɔfa Koni mo awu o na yɛnya akoa bi a ɔbobɔ ntaabo adaka wɔ fikyiri ase yi ɔso ɔbɛgye 500 Ghana ɔsoma sɛ ne mu ama mo monkɔ yi nkɔtɔ adaka no na kyɛ sɛ mo ne wɔto wiase nyina ɔpɛ sɛ wɔfa ase no wɔnwu nyɛ saa. Wohia 9 billion. Wohia 9 billion de asɛbu banks no. Musi mu ni bi. Mm. Ba mu nya 25 billion de gu banks no. Mm. Ɛma amanfoɔ dwetire nkurɔfoɔ sika wɔn asɛvu. Mm. Kumasifoɔ dwetire amanfoɔ life ayɛ basaa. Yɛbɛtena ne yɛdi nkɔmɔ a. Mm-hmm. Na mo asɛ nya ano na mo di bi kɔmɔ adwene mo sɛ Ghanafoɔ werɛ fi. But wonim mede ma no si koraa no sɛ mba bi a mede policy baako bɛto no. Mafa one minute pɛ nyɛ. NDC de bank bi ba 1 minute pɛ. Yɛfrɛ no the Women's Bank. Mm-hmm. Women's Bank. Saa Women's Bank no, ɛyɛ mmaa nko ara bank. Saa bank no, sɛ woyɛ bɛrima koraa na akɔ sɛ okɔ bi account a yɛmmie ma wo. Hey. Oh yes, ɛyɛ Women's Bank purposely for women's empowerment. Biribi ama me mama. Saa bank no, deɛ yɛde bɛyɛ ne sɛ yɛde bɛsɔ yɛ maame mu a wɔn wɔ dwom asene. Opa asɛkye the Women's Bank of United States ebi wɔ aburokyire nyinaa. Mɛmɛ na Ghana kora ne yɛ obi Women's World Bank. Ghana kora ne Women's World Bank. Bank wei ɛyɛ bank a yɛde bɛma maame mu a wɔn wɔ dwom besia. Saa besia no ebi wɔ hɔ a ɛyɛ interest ketewa bi. Ɛna ɛyɛ mmaa bank, ɛyɛ national bank te sɛ deɛ yɛwɔ GBC, sɛ deɛ yɛwɔ NIB no ne ade ade no. Aban bank a ɛyɛ mmaa nkoa bank a ɛbɛma mmaa bosia mmaa a wɔn wɔ dwom yɛbɛma wɔn bosia. Nti yɛde Women's Bank ne ba de bosia ma yɛ maame mu a wɔn wɔ dwom a interest ketewa bi da so ama wɔn atumi de Medase, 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 medase. Nti Women's Bank ne ba ɛma wɔn a wɔn wɔ dwom. Yɛde bank a ɛbɛma wɔn bosia ba ɛmaa bank a ɛbɛma bosia yɛde ba. Doc ma mi ntie o. Doc ma mi ntie o. Yaw. Doc. Wohwɛ me treat on TV ɛne discussions ya. Yeah, na I don't involve myself in so many political banter. Mm. Da na producer koraa frɛ me na mbusa sɛ issue no yɛ purely on politics ya. Sometimes I try to restrain. But me nua Ralph, meba na metie time a okɔ Dusek. Ah, Dusek, aye. Ralph, so about 2001. Okay, wo be wie no na me kɔ Sunyan. But me me wie 2. Nti woyɛ me junior. Wokɔ Dusek wɔ ho. Dabi dabi dabi, me nka me de. Doc, Doc, wode wo school sie wɔ ha. Doc, wo school foɔ hwɛ wo. Ade a wayɛ yi, wo school foɔ bɛ query o. They will withdraw their certificate. Yes, hey, hey, wokɔ school bɛn? So Ah, ka school akɔ yɛ. Ka school akɔ yɛ. But mi kɔ school wɔ mi kurom. Wo kurom na wo Tete kurom. secondary school. Ose ɔman tetirem. Tetirem sɛk. Tetirem sɛk. Dabi ne yɛfrɛ no top test. Top test. Top test. Top test. Top test. Yɛ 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 alliance of Prempeh College. Yes. Yɛ yɛ uniform. Tetirem Prempeh masa masa masa. Tetirem to Prempeh de adɛ. Yɛ green. Yɛ uniform yɛ green. Okay okay. Dwamena kɛntɛn. Woyɛ dwamena kɛntɛn nua no. Wọ́n yà sẹ́, táàmù náà six form wɔ hɔ no, yɛ wie ha, ha ni ɛni ɛbɛ se yɛ. Ok, ɔmo kɔ, ok. Dwamena kɛntɛn, wo nua no dwamena kɛntɛn. Eti wokɔ bisɛk no, na mi ntɛm. Ɔsɛ ɔmo yɛ. Ɔmo yɛ ɔmo alliance with Rebecca. Ɔmo yɛ alliance with Rebecca. But you see, the interesting part of it is that nyame eye nyame. Nyame. Wɔsi mi kɔ sukuu. Wɔsi mi kɔ sukuu wɔ mi kuro. Meka sɛ meka ɛkwan a mefa so kɔɔ sukuu a ɛne baabi a nyame de abɛdu a adeɛ bɛkyi ntu deɛ ɔsɛ masɛm no wɔto sɛ but masɛm a meka very quick one. Doc neɛ wrap it up. Ɛyi majority leader. Majority leader a yɛfrɛ no Honourable Esquire Afenyo Markins ana ɔkasa on the 3rd of July ɔse disregarding a research conducted by Global Info Analytics is to your own detriment. Yes, detriment. You see, asɛm a mɛka no, Ralph is entitled sɛ ɔne me nyɛ adwene mpɛn pii ɛba ha esi mm. but obi bia a ɔretie mi obi bia a ɔrehwɛ mi yɛ dɛn ɛwɔ Ghana ha mm. asɛm a meka yi Global Info ayɛ bi Pulse Ghana ayɛ bi even Kofi TV mm. ayɛ bi mm. after the outdoor of Yewura Dr. Matthew Opoku Prempeh mm. and what advice I am giving is that there is a room for damage control mm. but aba no it ni ebi a wadwen yɛ sɛ ne statement no energize Ashanti region the Ashanti base ya mm. other region ne deɛ egu hɔ okay and aba no a yɛto no it is not only in Ashanti region Mate. So some of these informations mm. I know sɛ baabi a wɔn ɔntumi nyima asɛm no ntumi mm. wɔn na yɛ regional youth organizer mm. nti tɔ da yɛn na mi mpɛ sɛ quietly ɔmo kɔ yɛ ho adwuma wɔ dɛm doc di no wɔ no ɔmo kɔ yɛ ho adwuma wɔ dɛm. No, president, president, president ba, president ba Monday. Mate sɛ president ba Monday ba bɛyɛ inspection. Maternity ward na ɔmo start yɛ akɔsi sɛ. Maternity deɛ. Maternity ward na akɔsi sɛ. Kɔnfa no kye deɛ. Akɔsi sɛ. Minim sɛ contractors na saa ba back. Azuka fakyɛ maame nya maame nya birthdays no na menkɔ. Maame nya birthdays no. Maame nya birthdays no. Mepakyɛw happy birthday to Mrs Anita Yeboah. Happy birthday to Mrs Anita Yeboah. Woyɛ adwuma wɔ Cogent Pharmacy, New Suame. Mrs Anita Yeboah, happy birthday. Eh, wate, nyame onhyira wo. Ɛna happy birthday to Fidel Castro Apia. Happy birthday to Mister Fidel Castro Appiah yɛsɛ wɔ Afigya-ase dodoɔ no ara frɛ wo Sokoo happy happy birthday ɛna happy birthday to Edmond Amoah happy birthday to Edmond Amoah dodoɔ no ara frɛ wo Heavy D Edmond Amoah dodoɔ no ara frɛ wo Heavy D wokyerɛ adeɛ ɛwɔ Fomena Amas Eh, Edmond Amoah, happy happy birthday, happy, happy day. Nyame onhyira wo. And a happy birthday to Adom Afriye. Happy birthday to Adom Afriye from your sister, Sister Coast. Ɛne abusua no a wɔn ɛwɔ Cape Coast nyinaa wɔn se wɔn ɛma happy happy birthday Adom Afriye. Abusuafo, on this note, ma memfa ɛnɛ edition of Ghana Fapem nsi ase mpatwɔ nea moka no ɛba ɛba ew. Mokɔ ma mudie nyinaa. Mokɔ ma mudie nyinaa. Yes, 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 yes. First no, top test, top test, top test. Mebatɔ, Fancy Di Maria ɛne team no esom na ɔmo atoa so. Abusuafo ɛda mo ase Nyankopɔn yɛ adoma next week yɛbɛsa so ɛne mo atoa so. Yɛda ase, yɛda ase, yɛda ase, yɛda ase.